somehow be chamber Denny was say mama we ye bonnet and Guarano told you that you move who no aquatana do you so now Guarana Benimo about who are Benopan or Tajet say obesuru so more betty in Yansa. Mamma say much more be pramo. What's mamma we ye bonnet. I don't know when you may a man I'm a chill back when I'm a chill aboard them. Hey, and that's why net. And now you bring your bosomia a tossum watchano, Neda a tossunum 5th August 2022. Huh? 21st clinic. Aye. International one be okay. I call a person who program no host you. Mmrantehene. Mo anyere mo ho a. Akwaro. Upiam yes in chai. Okay. I was for abadwafo ahia. Bema omono asamoa e wa ha. Asamoa Mmrantehene omono ani toto. Utwama omono ani toto. Asamoa Mmrantehene no. Paul Yaboa Asiama Asiama no Yaboa Asiama yeah Yaboa Yamo Damda cover what you da kas what you da ho pass it I force you be ma ha kontojibo hia kumana na watana sesa na pike oha onware beto be ware yani aka nyina ware 3.1 na be de wona be bi sansa da be so bo no hwe o ga se onkoto nani abrante bi be ye na yire ho ade wasokọ mampon ana obodi yi mlepo no a ayidie ni but no ne abusua na hia ma abusua na kire ne de ajabaje de ajabus ayi obara abusua ne de maame no enkontaje sika mo akeke ne nyina enti obodi na enkontaje sika ni maame de ni maame abusua papa de ni bra omuwie a na omotuten omokọ Roma so dem asokọ ma pass ma meken sa sokọ ma mponi bia wo ye no kra obetome so omuwie a no mokọ aso dem na omono ekọ aso dem makwista so na busuafo so ahia ne yetete mbilipo na no afede de busuafo no kan formula enkote ano a 1.5 ene hemu kai na busuafo ni diga na okrapmanti wonti min ko fast na osma boy ne ba ko say ka catch fata say mo hira wa de so mo hira so akoda na adisivu yen be ma no wadi edwurum papa catch say na nipa de supidi okoya na okobo asoro mpanifo na mane na omoforo soro ho ne fada we say aso de yes ake na yere na atietwan ishira so nye na asompanyi na ewura fada office no pie de ye ewura ho ma service esen we di gu ayiri mu na ahia asa sele dimi shira wade yere so kikiri na atiatese yes be man wanya de ne abusuana kan nya na odi se emre punu mu nti na ho akura na kase ye koye oba ho de se emre punu wo ho direct ni abo akiri o de na ma for de mo so mbosua broni wo ye honest o kan okure nti na wo ye word ya wonko wore bi nkan ho no ene ma me nsa broni ya fa na mamre de ye adwuma no enkoyie will ana awade wedding ana ba ku kan ho ne me check ni broni de baaye na nanu ode ni sika ko sie ko ase untimi nye ni hu na broni de check baaye aye follow ye no uba he no obi ama check blank check uba ko na a bounce da
akwa bi blank check no atete baby de gunu bag him oya ya no atwe no de agu so ama o de gu so ma wa takorade hane kuma se ha ko takorade enti check no broni o ma o bounce check o mo ya honest o ware ba ko ano no yeso ye kwese ka de wi a ne yesan kuti ene ma broni yesua fi ne cheri nyina ye hunu ye yie Sompa 93.1 say what I say ye hunu ye yie ti ama ne ma ye hwanya abusiafo sika de se mbele pomo no okwa ye oba ho ade a egudidi pono so fa didi pono panyi wo fi didi pono no de abesi wo ya titi sika ne go so we ya yi ne de we ya yi ne de bo mu ade asma mekan Israel nyankopon mi no kura mekan hwa na abusiafo ne na ayonkofo no o mpi abonten ho ko gina so da na chiri ho no we fa kakra bra ya de so ansa no mu hira wade no so na we awade we wo grandin awade we wo grandin me amaka se nyinsan ye de ko wadu akwara no ye wo de ko wadu akwara be ko suku wadu na ko de gbe jami afefia akwara wo be yini wadu baby bibiri bia ye beto bediri wadu dofsu na de ja fere dofsu nyinsan papa no so wanye dofsu santan waje owo ye wan physical ma e de call dofsu to akwara di be ma wan to akwara dofsu akwara nyine mfa no nko suku dofsu suku fees re won tua dofsu na wa be ma wo ya boa sa ne di ntra sorry ma twa sai amno fon brajo Asem we sia so kol mampo me na be ka kire wo di na eza busu apani no na eza kwa eza patu preso no awurade mu so mu kam ye te gara be ye pra na nka busu apani di person di speed but wanyini what you fa poma no nye kokoja say won cost of fada say mu hira wade no so we hira wade no so meka askoma mpo hi ku edagu no so Sompa 93.1 kata choni pa ese enton nipa tingo mfa ne sai yeah adabi o sa wo ye no watenase ye no watenase say we fa say the baby so use for me like kwati anu 1.5 that's all the 6 na no 9 abefa ne kwa me kwa MC wa wade bi assembly so na eche no yeti obi dia no na ha ne hemu ahai ene assembly pum koko obi si efie na chiri ho am so ni afa fichiro do kwati koko aha de bi Adam na honest wadidi abusuane kura te wanya de kura wan na ye den make can wade jollof awie akoko na mapi so anya de awusafo Nyankopon kra wode atemu no be de ne a onyai ne yankasa be kire ye ho nkira ka awie ho apiripira ye ho eno ano no wa de ma ne mema ye ho gana ha sei wo mo asamo aye papa wonya we go e man and tam fancy na ba ku di sidia no de si o go ba kromfo Sompa 93.1 me asa na me ka chofurusu na me ka chofurusu se enti yenim se Nyankopon ni me nyamo hu ye ni o hwe onim be Nyanafo azu woni me dobo so mani no ye nka hu hwe Nyankopon di bibia dum ye katecho odi bibia dum ye me da se obize meze o abusafo kuchemba swaba Sompa 93.1 kuchemba wabe kuchiko kuchemba kanta First commander in chief okay answer your point pa obebi titam ko nano kaketu because musi are say ewura no for say we chief producer na no fi say
Usube no. I know trying to nation what to say was. Yeah, Rosie need the post the only one grow by how. By how pa. Until no answer what you say. What you say tentem kra. Yo. We are said no. Position. No. Mama, no more. Position there. Yeah. I will be as a walk on motor cages when in paper, the bedroom may be never walk on one hour. Ayo. Yeah, and easy. 2 million there, got a job. You could be the Henry to no mouse so what boka Bram's Bema, when you could to or not. What's it here, Massa? She is here so. Bedroom may be now quite yesterday, she be so. Ha, or you know, now I walk about what I said, yes, you so. Okay, I was up for. Yeah, call and tentem. Ujamba. Kuchamba. Let me test you. Kwa master. Sisi ya machiro ho. Kwa master bitita no nya. Shira machiro ho. Oh, girl now pen on. A chiro ho. The pony ya see me. The channel be kakra have you. I for what was your penny? No, the whole woman, the channel have me boost of pain. Now, I saw no how would you mama. And on I say, Binka. Now one can't yank catch him say how. Katacho in and saying, oh, here, I be a hammockra. Are and so I say, what changing Hokakra, Sikaba, the name of them and woman. Are what do you look to? Katachana, so mean your ben yasum gitu. I must say, what do you look to? Yeah, made them in Caswa did it bad and say, baby, one. I feel I say, I'm in the stand banakaja and Adoruma. I also Yamisha one as we shall. Oh, what's an idea? And I say, I brought you so. The beer different, come pekakra, and come find Shubutun and say, Cascano. Media so yari. Or Bampisi come on. Oh, na Ghana, a measure may be. It be hell. There be me a ban. A man be hell. Like I said, Ma, Musho Munia Memano. A momushu ya ban. Tinana Wadorma, Wadorma, or Henry, Mijatwa, on Pekakramami. Yo. Made us Sabati or no art. No one to Mommy. Oh, that or no art. Kakrabe say. O minya be 50 million. What are they? And I make a message and my talk. My told you, come back. Only was a saka in it. No boy. Yo, I was up for a night of 2 somewhere, de Bremono. And Rame to Ni Kurana, Signa, no by an Amchesa. And now you catch him more than Wasem. At Timordeno, I was stages. Na atimode hard one pa no ye ka se we di nipa ndi timu sum ho asem ene ye ka atimode egu ahodo medi me maw ene ye atimode enye hu papa ye nkwada nyina medi me maw ene ma ye chimpe mani wom obi ani ne ne ma ne nyina fatwo ne ko no fatwo ne ko obi se me obi pa so se me ni bi eno ya ba ko the chimpe de na nyo a chimpe mani wom the fatwo ko mani obi ani nim ye ntwa ho wo ka mani wom o ka so obi ani na o se me twa ho o ka se ye ntwa ho se me sere kwa afeli me sere kwa na fatwo ne ko na fatwo ne ko fatwo di pa we bia na fatwo ne ko fatwo ne ko na hwinhwim ahwinhwim kitawani ahwim na monto ne akroma de ko o bo sechi ani wo so akroma de ko ne ma ne ba bebere ne nyina koma ne bi de na de ba na ba ko so wa ba we wa ba we wa ba buta ba wuti wa ba sha wa ti ko ba tuka we so we chance no no yi na ba no and also asmato na beti again any tram crash oh that
yaba abusuafo trimode emu kantinka pa ho asam ne yebeka ne na nipa bebire ya adam nananom wasase so a sai trimode no okure bie ehu pa number 1 trimode na mo da sani die drogu aduanimu Sompa 3.1 selipa niwu sayene kunu sayene ba ayene nuaba ayene kunu ba ayi wono anaba no ma whatever so nipa de aduani gu adrogu aduanim na wote hwa ne nipa no fa si ho aduani si ho horo ne nsa wo bedi wanka hwe ne nipa na di woseme yam ya ei ni wo bumfam ne nani ha pa ono asa be so mu obi mra o mama ne fa no hospital ayati modern pa na nipa ni tirimu sum aka ho pa ati modern ma ba ta suma no yonko ba se onko ba bi a ye beku no enra na menim program ni pie musa na sister bika do no ma prepare sa lesson ya wi se si so pepepe o se ma no suma no ba bi da boni bi o suma o ma fu because abone na bi wo ha ko huna wo be fi a ya twinsu ogu so se de ne abegu atiri modna e ma wo ba tan bi esuma ne yonko ba se onko ba bi be kuno atiri modna ma odasane twese ka wo no yonko twu ne wanya internal bleeding mo janwunugu no mu a wona se kai anati modern mother sane twese ka ja Manafo bi kum na yere wo aisahwi otwa na 17 mako 17 ewom se de oba na ye na ye dangerous menchise mu kakra oba kuma se ha ana akura eno mo bo ho o se ya no mo koto spa ha anyumbe bi ono mo so abeto spa wo mo emontwe kura oya no ne boy ba ko tetae ke oba kuma se nyina na chese oda boy no ho nti anadwo na forest im ana kopi na kura anadwo be no ndu obo promosore me wife boy din me wife boy if you for the intimate say intimate ja me yere ha kwa ene so otu kwa mu intimate de na asi o se ja yesuro se be kan o se o fu ye kwa ye no oda akure ye o be bia foku ne me yene ne da wan kan hwe na me sa na adwene nyina wana no so da bia obi jana kwai bobe no numu no nan mu ho a na anadwene wa fa sekai ebo no nan no so kote koku bia yekusu e wo ho no temu a o hese ga ne boy na oba ga ni di ka na boy di akire no se nan kompesu okum na yere no no pie koku no wura preko pesa no o se kan si boy ne gau no tie mu na o de ni kire na kura wo dwane ko na kura ana ga no dimirika be bam ni kunu no si jemi mu woni okunu preso oba tete gram good o save boy no pese good na chese boy na chese senkana boy no kura bibia ko be ma good ya bado so ti ese na bufuo o se se o twam nyina o se na yini ni twam nyina wo hunu no be no pese o twa no ti o peti ne sa peti o baro to twene fom na o de sika ni si ni so go 17 Sompa 3.1 o kam mo je bopeti be man ho kai abujafo astimodna e ma be ma de sika si o ba so ga twa no 17 ka manka o twa no ma 4 no kura no nka bibi emme na se kakra na omono boy ni ne yire no omu nyina adinse se wo be firi wo yonko akiri omo aye moja nso anu no bibia Sompa 3.1 sati modern no ehu papa ati modern ma obi di obi ko wuro ha mu afram place me ka chemo se ka mo na ba wo ko wi aba yire ye bo no
boy ba ko kwa ko bunu bi o say pajo we ka ho na sini so jija omo abunu mo yewu omo jai ka mo na ba no kora aburo ayi the other guy no na ya de court ya police station the other thing ya tro wa no asem no ya tro suspect na no asem no msina we so osunya me inspector pacho we die no ka ho na amanfo obumi na obebom bi na animi mahi na mde ne ka ho obey ati modern be no nipa bebre be abo no no nko bo ne kura de ne nsa anka ne bio chese wo henham so okobo no bi no a na wo se we ka ho hey ati modern ma be ma kantan wa mo henham bo ne yire pem for hwefom oba ne nyim ayi twum pa bura okotia no so na abo ba ko fa 34 ne hwi ne tirim aya tirim na itirimu osum ewo mu wa Mr. Kusibi wo se ado otwa ma ne nkwada ono ote na wo ma no anwie nto mbe efi anwumre no yeso no fa wa ti kohwe oba ne yatwa mo aduane wo mu didi wo se mo anya ho didi wo ho ado na metwa ma mo do wie awa no twa fufu no kese pa na wo de fa fikito okoto kuni twa ya aka ne munni ya waduane ya wie bibia no wa anto antwene ayudua bi ankaje dua bi so mo fikiro na akorem ana odi fufu no kwa hia akure no mu nkwana kwa che so ofa fufu aye die hwe Mr. Kusi na wotwa kese e dia be hia akure mu ha no wa ma ya ni hwie nkwana bebiri ma na ka kakra bi e be so keto edem no adi atiri modern etire mu esumpa hey Sompa 93.1 ati modern ma obi bo pa se ni nua na chi mami no yenku no emfi asase so satiri modern kro ya na ma be ma tu ni nua tuo ha ma bibi ne kasem he wodi tuo ba yi ne otwe ne ho se ne guda ho o se nka bo hunu ti mo sum asam no ba program so Fox ya ka se me nyina o se masa o de me aba ha ma ba se de me de ni be ma pani but me kun sel me kai pa o se masa o de say o de ma ba pani fu afre me no me ntimi mu wo no mani bitia but ye be ka se me na wie ye be kofi o ye lucky ma me no o sebu na minim kwa fofora mefa so ko mekun o ye de ania mekun akwari to na obo na ni prepare anu osu azu ye wi so mu yenu na da ofejo o ye se kai etu bi hedi wo si mekun na mtema aso wo kan o ye de ania ha funutu owura o so wura da mu anu mpoma na twere na wo si ka kwa mu pa 93.1 Hey! Asem ati modern ma brantie sum na nanabre wa hwe fom. Bre wa no ansori bio enu wuye. E ba manim me bisa na wose na no pasem. Abre wa no na no pasem. Ati modern tisi no e na ye ka ho asem wickedness. Isum ejina bi no mutirim. Sa nipa no anyegina ni mu o. Hye ofa kantankran janka se o betimi de yatwa me yo Sompa 93 kofi dankwa ne adu kwa me ye do school nsensan no odo ba no se me na wo no se na me do ba no hu se na wo be you nine o se hwe entin ka de betwa me o se me do ba kai no de na nasi no ato se ka hwe no atwene o se hwe me do wa danka wa wu o se wo de fasi we se me do ba was intimidisi we okay me yes wo no yes sin we yin ani ato ba bi sei na kwa no do ko hwe hwai ha ni kokromoti wa pa mu mi Sompa 93.1 Say you want anya de yo
Afen wo chesi no. One year soon mu ai teacher by her. There Asem is we try say ka wo chesi her momra. On the office and or the mate aye I didn't boom na de chechere ban e man e chechere ha hwe no wan fan san kan yo obo no obo o chena kezai o hwe no pa ni kokuru buti minu Sompa 93.1. atiri mo na ma obi fa ne kuraba tu nsuo mu kira boku onene kura na okun a nsuo bi da honom ma ne kura no ba no so akwara no ye twa bere de bode a ha gu so no wote so na one ne kura no ba twede ma kwara nso nsuo mu su antokwa na twa obepte wo pedeba o si nsuo mu o tie mu abesofo bi omo no apetese omso akwara ni mu no awu koda ne nkan bi koda bo so men so ba ya we si ayi watena si foforo ati modern amumuyo ati modern ekosoro pa na bible fe na amumuyo okay ati modern me obi twa jatu ne yonku fie mo se ne dwuro be ti ase akwa na o si wodi trimon wa bo eda na esere o o si wo hunu wo esere no mu wo twa jatum ye de trata ko samanhia ye ba na yesisi fo be owura adan o se wo hye esere no mu na se wa wasi fie o se na se wo no so ase ne botare za wo be se wasi difference gura esere ekwan bi zo nifo ono no wato yituma beto on famfiri ada obobo ana da nti wa yi na se obechine yi na se ya be fie no on sane mu adan o se me pese obi ehun se yituma matobi fra na me fra ati modna ma be makoto oba mo na sande se ka wuwura na si pripra no kum no ya twa ne me kas wa grusum ati modna ma be ma twitwu woni nuaso samu moyei ene ye kan ho asem nipa bi wo ho no mo a nyankopon bo won se sum ebutuo na adwene no so esum pa butuo na adwene so para for bawo fetuo fa sekaya run for your life. If you say some people are weak, sa be man ya man ma wade sa wo ba no so ya man awade if you say ehu oba bi twa ni kunu be ma kahire tin osi ni kunu na bodwama ni kunu na firi na ti ma twa be ma na firi honom de ofiyo de o ma muno de o de so na nton aboye nyina misi ha tie mu pi ayame modofo pa Mmrantehene mama yenko computer no so adwadie na yeni dwaba ko pebi na fe yenko yenim oya yemi tell me an appointment time na so Mira, you want to do something too much in Jenny. Wow, I feel now we see blanket, I roll doormat, Abra American Touch Laundry Service, American Touch Laundry Service, the reliable place I recommended your home bibia. Now say you know maybe to say silk, curtains, blankets, woolen carpets, sorry for officer who will Mofan Comedia and I won't say Mofamra. Wedding down in dinner when you bet me their call. Share, you bet me their call, bet my own way to many if you said sophisticated machines if you as a Mama. Omdi ejuma piafa enoma ye besa ma water tank services, water treatment and water preservation. MC banks ahodo, office ahodo, and I said, opesa ye bag fee, ye be clean up exercise ya, and your friend American Touch Laundry Service. More Brema UGC near Apollo Way, Shanshi. Share, oh say ye. A driver frame it was 0598 046435. And I say 0246 340254. American Touch Laundry Services. You be channel. Okay. Abusa for Yakwaba. Omuna Samwa. Amumuyo. Agwide emu esumgina mu. Yo, kata chow. That's it.
and then so da and then bojaye omo Nigeria akwa bi say na yere say na mami no nyane di ampa ye koye DNA test na kwara mi nu amfa be man side okuma kwara mi nu nyina yo kacha ko to bia man ko ya asem okuon yo kacha fanchi akese ma sister Vida ne oba ya omufi Holland ababe Omalande yo na omoye krofobia omutie pa yo na omababe lande na omani age se Sompa poramantem na wasine dikanfo enti ya mama akwaba sister Vida ne oba ya mama akwaba fi Holland na ya ma bafo wa kunta anashuma kwa hene ya man happy birthday in advance wachina and the birthday kese pa na eme ya se na the picture Kenya yanka issue na so ebenya awomes Monday ebe show na happy belated birthday apa ho belated sa you know ya in advance kata cho na sem na odi aba no ye ka se tase ni nyina me beko ye be we ni fefe ni nyina zo anu oden we exam se be ka se wo yi bi afrim one day na wo yi afrim ye dey so na wo kan anwa se ma ya jingla man e ware ntimi nyi bi fina so ma se enko ye bo na wo yi bi afrim ye bo no be 11 times what ma sa nsem ni nyina so yo o se wa unwa oje na ne te oh o so bonu bi eno so yi pa se tama o se ema nipa no ebra wote ase no ye mo nipa ebra wote ase so wo ready show na eno so yatrimoden pa ma me ni nwa ba ma no fufu na esi na nim ne nam ne wo fa se ne ba ofa ma mi wo se be o ba nem so tam sika ne bibia ase e o friend phone so wo se se bibia ne me hu de me de credit ezu na fufu esi na nim o re ya ma ni nwa ba ni wi ai na de da pronso na yeka wasama na odi aba no ade bi etwa wiase bia ya aye kope na yenya ukuta sika untime nto ukuta sika untime dai enkoma ne bribe wuo ha dwen katacho de me fa ne se de ne beba se oba ukunu adwuma kese de wo pe bia wo de ma na katacho na mpratwe a wo pese ukunu ni firi wonti okotwinti na wodi aduro se be egu na dwane mane de ewu se de be ya wo benya wahoto katacho sabon we wutirimu nyesuma wuntime nyewu katacho asem we pa se ukuni ba ye 117 no na mo ye sa de nso a ya na moving ti ya na yenim de ekoso wo ye sa de so na wakota ba bi se ni kunu be de adwane na abra ni kunu de ne sa to adwane mo twa bi je na ma na obose na yi Asem Mpe Nipa ba men so ko Asem Mpe Nipa so waba ko ma e de ne beba sa etimode ne bia no oden toto kata chaw e de ne beba pa sa Asem Mpe Nipa sa obi ama dodo prem na odu ti atum na kata chaw ukoye na duro se onwu na tena den no oh okura so se ye de dan ma se de aka ya wuntimi nye kata chaw ade ne beba pa se de bia kasa asem mu oya de na so anya video so nka nje o se sebe obi kofa yira twitwa de kan wa hwe nipa ko hwe nipa ba ko pe wutwa ne se kan no 17 kata cho fie ne wa ka se papa bi su ku ne yire eku na ponche so be ka ya se ku na davoa oba ne dwane akoto no na kura twa mu nyina ku mo ya mo de da o te se sebe aponche ya ku no mo de da ku ne baketwa no kuma ponche no kuma na danfo no okuna danfo se na oba ni de wanya no anere de wanya no nere de wanya no na odi tuo no oba na danfo se he de ba Asem jajaja kwasi jai kukuro pie ni trima na me ni nyina ebai ade be nko a de ade a okoya na okobọ no be di tuo ana obo ayi aponchi su na ono ada ponche nanka wo beku na ekoba Asem ono ankasa ana ode se kan tu ni me sie no ojaye ana oda ho na o gasfo nyanwu na areho Asem na areho pa ne pictures na ma oba ne kwa ba betra studio kasai na me bisa be de kunu no ne yere se na ukunu no ni tuo ni bi wo se ono wo bi o but na damfo no me se o kata e kwasi jankwasa Asem no jankwasa Asem no obejaye na akoye se come die ya konto come die
enti de pese ye kan nyina ne se atimoden no ni nyina na katacho de agu aproso yi a ye di ho abobo uyi bi firi manye ye na no den ye besere kakra me de me pa kan se wa samre yi watimo aye den se wukunu se bempedwasa wo pese oyi ni firi ene ebe beta se so bekum abo atro mo na se bo akwadwa sasadro de ene ke jana man nko ja be ma no ana ja oba no na onko de be ebreko enti ye be ko sofo sofo katacho be ma ehuli na ehuli asem na no den na ngati moden no odi soso tanka mebusa se ni nnuane awudi bato dia soso enti mehun na ne so ana timode sorry a manipa ni die ewu a ekete esu abani parity because inti aka mebusa wa odi asoso ne se sister bia menim ni pa ofani nya be ma ho tan saa de ne kodru so Sompa na yi etim de dru be gu ne kwana no mani nwan tiem ekuni nya be ma ne chinduku esi na so ho memfi ta koye ye jiska uwie no saso de koni ba panyin so se na ne ba panyin so na bosuma da wuruma onso ne bosum ne nam na bosum ne kobo no etimoden so be fie wura bi so ahwe obi ba oyale so be fa fun be frɛ ne talent wan frɛ no wahwe na ma ne bandi ni mi yefunu efiwura mi yefunu adi ne nsa butu wo so saa hwa abofra ya ma abofra nana omunkam saa ma abofra yi wo etimoden so mo obi so wotima hwe nyame animu ati mesepentoa ayam ni muhu di guni kura dwen ni be kwa run about guni kura dwen ni mu a kopim se ni kunu start se ofi moja etimoden na etimoden ye ka no na efa baabi ni se wunya bayi a untimi nko deep sahwi maybe ene na yire na tie o ma wunsia sahwi maybe ne na yire na tie o ma wu makomako nsia katacho be ma ensia no be ma ne kwa bonten bai oso no oba ne beda oba ne se miwura oda wuruma kotoko aba park ni so oh jai kotoko fo asem de kokko kire o mu nyina na bibia mfiri wona yenti mebobo no kikiri o so miwura me kire nyeyi o se da wotwe me ba kotwe se kan kata che wodi na 17 wodi na 99 ye ka ba ko na 100 otwa wo ba ne fintrim kosi ne namu twitwa wo ba na kama 99 o se wo ba na bonetim wo den that day no wona na abra wona na wu makomako nsie o da kopɛ no mani madam for because nya family planning na bruni bi na other family plan no say the best and say moon ready graph okay ovulation period no na wa jump o ne oba na na madam for bi say na say when me answer wa kono so na look my friend, are you a dog? Are you a dog? Why do you say that? Are you a dog? Oh, baby, dear Jesus. Na nini hapa nyibaka sa baba we say the koko ya munko. Yes, uncle father. Yes, look, my friend, are you a dog? Yes, so to me change. Okay. So kata chao. No, that's it. No, what to me try na yiri 99 because so one no anye bibi. It was so about Timoden. It's a Timoden ne fa pimpa. Enibre ehwiri kopim bayi. So we said nya be for pa nya ni brebrefo a na kata chao. Adibi ho untimi nya. Adibi ho untimi nya. Da wase. Untimi nya. Me da wase. Abrowatia. Kada chao be ma. Bremo. Me ba chao me da se. Me nua no mo aka dodo na me so de me de twa to an se bra ye won kwen na ye hu ye nua no mobrofo obi a wo hia moa needy people na yenya ya afam de nyina se de be ya ye betimi atene yensa de ama wo no na omo no de ojenwom no ye mfato ho yampa o se ye mo nipa wa bra wo te ase ketechew nipa bi wo ho bi abusua mu korampo no yede cho ne busua na ewo ho nso no yade bi ba yetimi yi ne ba ko de hye ne nsem bia ohia kakra krampo de akwa ya asabi akwa akwagia ya hwe krampo na
obia bɛka kyerɛ ne sɛ wɔni bi nanso kɛtɛkyɛw sɛ nipa a wɔnom yɛ abusuafoɔ ya no nso no wɔn nso na ɛyie ba ɛyɛ a wɔnom gye ho nsabɔdeɛ no edi dodoɔ nti we me de ɛsɔ so sɛ yehu obi a ɔyɛ mɔbrɔfoɔ obi a wohia mmoa ɛma yɛ ntena ase na yɛ nhwɛ nipa no na enipa no ɛnkwa ɛmfiri ne nsa ansa na ebi a yɛfra ntoma na sɛ yɛtiatia yɛ kyawkyaw mu ɛtutu yɛ ntoma aka sɛ yɛkɔ akɔ boa nipa no ɛwɔ akwanuasa so ama sɛ de bɛyɛ a ne kra etwato anaasɛ ne die etwato yɛsi yɛde ba abɛma no enti yɛmoa nipa wɔ abra wɔte aseɛ enipa nua ne nipa twɛsɛm ne sɛ nyame sompa ne sɛ obi kɔ akɔhwɛ ɛmɔbrɔfo nyanka ne awisia na watene ne nsa so de ama obi a wohia ɛmoa enti abribia no yɛ meka sɛ yɛte hɔ a ɛyɛ me enwene yankasa yɛnko ayɛ de yɛ ho yɛwɔ nipa bi wɔ emu a ebia wototo w'anim ehwɛ benkum nifa kɛrɛkyɛ wobenya obi a wɔbɛn wo paa bi aduane kola wodi no wo neighbor na so obi a wone no ɛbɔ fipam ebia de wodi kola ho ɔden ɛnso ne yɛgyae saa nipa no gu hɔ na yɛasoa nneɛma akɛseɛ sɛ ɛne yɛ kɔ akɔyɛ adɔyɛ ɛde ama abɔnten sofoɔ bi sɛ deɛ ɛbɛyɛ yɛbɛnya animonyam ɛwɔ hɔ kɛrɛkyɛ no entimi mmoa yɛ nti no meme de a mede sia ne sɛ yɛhwɛ mɛte ɔma ne ti num ne sensa so do nsia na wɔka asɛm bi ɛwɔ hɔ ɔsɛm ma mo kanea ɛnhwɛ enipa anim na wahyɛ mo agya ɔwɔ soro no animonyam abere bia no ma yɛnyɛ yɛ ho sɛ yɛyɛ soro abɔfoɔ enwuma ɛwɔ yɛfrɛ ne sɛ mɔnten so nko a anaasɛ yɛde nneɛma ɛkɔ akɔma wɔnom a wɔn obi wakora no wɔn wɔ bi buro so nti no esan sɛ bi ɛsɛ yɛkɔ akɔyɛ adɔyɛ de ama obi amanfo otu anamɔ ne nti no na ɔno so adi akyerɛ meanwhile there are some people a wɔnom na they are so dying of need anaasɛ they are so in dying of need a wɔn mu ehia saa deɛ ne nti na biribia no yɛrɛkyɛ ɔmɛka sɛ yɛn mu nipa ɛwɔ brɛ wɔte ase ma yɛn tena se ɛma ne nkwa ne mfiri ne nsansa na yɛaka akasɛ bi a nipa no kora mehu yɛ kora mpa na so ɔte ase no ɔte se na deɛ mede twa to ɔkora mpo ne sɛ kɛtɛkyɛw ɛna adwuma ho ɔden na adwuma wurafoɔ ne binom ɛnso afa bronya ho ɛwe kra kase kɛtɛkyɛw obi wɔ hɔ a wobɛhu sɛ nipa no wɔpɛ adwuma a wɔde application letter ne nam nti no na wɔno so so afa ɛho odifo ɛnɛ ɛtiefo odifo sɛ deɛ si odifo po kwabena ɔha ɔmo no wɔ ha paa na minima de krontia na mede sie no na meka sɛ adwuma wɔn a obi wɔ hɔ a Nyankopɔn ayɛ wɔn adom ama wɔn nsɛm aba bi wɔn abiebie adwuma wɔn mo afa enkrofo bi sɛ wɔn mum na ensisi nnwuma na no kɛtɛkyɛw wɔn so no wɔn deɛ no so no yɛ sere wɔn mu dodoɔ na yɛ kɔ so ɛna ɔkɔpɛ adwuma sɛ sɛ ɔyɛ ɔba wɔamfa wo to angye a ɛnya ade a wobɛnya adwuma ni bi woyɛ bɛɛma obi a wo ho kyerɛ wo na bɛbu no wasi so wonyɛ adwuma bi a wo sɛ wokɔpɛ adwuma ɛnyɛ sika no na yɛ saa charge wo sɛ for this amount of money blansa na yɛayɛ saa deɛ no ne nyinaa no ɛntimi mmoa yɛ ntimi srɛ wɔnom so a ɛnɛ asɛm bi abɛtɔ m'anim na ɛyɛ marehɔ na nkasa me warehom dada ne nipa ne saa de ɛbaayɛ na obi a wɔkɔ akɔpɛ adwuma manager sɛ ɔne na ana ɛnya ade a ne nsa bɛka ama wataataa na baba wansisi wɔ hu deɛ wɔnyɛ nti no susu ho akyerɛ me na ayɛ arehɔ sɛm nti yɛsrɛ kɛdɛkyɛ me ma ne mu ɛyɛ because ɔde bɛkɔ akɔkunturu hɔ abɔ wawie no ɛnya ade adwuma no koraa mpo no bi wɔ hɔ ɔbɛsa afa wo nti no ɛyɛsrɛ wɔ mo wɔn mu nyae saa deɛ no na ɔmo mu ankɔfoɔ nso wase na Yesu Kristo ka Farisifoɔ nya atwomfoɔ n'anim ɔsɛ mo Farisifoɔ nya atwomfoɔ ahina ayɛ ma ana mokɔ nsuo gu so sikani ɔwa so mu yɛ yere wɔ ne yɛkɔyɛ na adɔyɛ a yɛ amonhwɛ ahina na ayɛ ma no nipa ehunu amane o mene me nua akɔ sahwi akura bi ase na maame bi aka banku ne ma na titi di saa bibia anka wonam sɛ maame na mo nya nkwa bi nka ho ne a wo se hwɛ e wo sika de beto no ma yɛ nkwae na mo se ne ma me twi makwae wo se da me twi makwae ye nya sika nto gene nkwara nso mo ni mako no wabra gene anka ho okay abusafo ta nkrofo nyina onipa hu mo bro nkɔ hɔ da American Touch Laundry Services
ɔfrɛ sɛ bra hwɛ ɛnneɛma bi wɔ yɛfie mu a wokura wontumi mfa nsansi washing machine koraa sɛ nyɛ kɛseɛ paa de bi a wode gu mu a bɛblɔko no na so bi wɔ hɔ no bɛte sɛ tapoli ontoma fufuo yɛ a wode kɔ ayi ase fufu toma nwe ntoma no sɛ woka sɛ wode wo nsɛsi a wobɛsɛe no ade bi wɔ hɔ a yɛfa yɛnsa nsi enti nea meka ne sɛ ne nyinaa so akɔgu American Touch Laundry Services na wɔnyɛ no yopo ma wo set ahodoɔ wo tra ahodoɔ adeɛ no atade mi okura sɛ nsuo yɛ de warm water na ɛsɛ de sie wo samina a wodi sie no ɛnya ne na ɛsɛ wodi sie atade a yɛ colored no onkɔfa detergent emu so wobɛsɛ no omunim wo mo asua wenum nyinaa entifa obiri bia atade bia wo hyɛ entoma bia wufura woolen carpet sɛ wo demu nkware ya didi agusu maniema ayɛ basa fani nyinaa kɔma American Touch Laundry Services na nneɛma nyinaa nyɛ kama paa wɔka a wode di akɔneaba no interior decorations no beyiyi car ne seat na se ayɛ biribia kama paa engine ɔbɛhoro no kama biribia wo hall hɔ kɔna hɔnom nneɛma bi wɔ hɔ a wontumi nyiyi ɛdan koraa kɔtena mu saa bia no wonyiyi hɔ da mesrɛ bɔmmɔdena na fama American Touch Laundry Services kyɛ sɛ biribia door to door no wɔ hɔ ɔde bi gu ka mu obesi ayi bibia express wɔ hɔ ɛda no a obesi ato so ɛde abro because adeɛ kyɛn wo de kɔ baabi yɛ white a fita Brema UGC ɔbɛn Aboloway Junction hɔ Brema UGC ɔbɛn Aboloway Junction hɔ ɔmɔdena na kɔ hɔ nom number no yɛ 0598 046 435 0598 046 435 ana 0246 340 254 0246 340 254 bisa for me nkwa homa no so na yɛhwɛ ne a afrɛfoɔ wɔ ka kyerɛ yɛn ntem so okay hello yeah Nana Mpaso Mamuajo. Yeah, Sonyo, yes, we're going to swatch a cafra. Why? Me pass you. Any, your family, I make a free here. Yo, Obaya Casa. Me pacho. Mini about was a mamma. Medana say. No person. I say, no, you didn't come in and go back. If you miss out all the Jimmy. Oh, pacho. Oh, mommy. Oh yeah, actually, why? Me pacho. Hey, that's what it is. Okay. Also, the only our week casa. Okay, Yanko, hello. 188. Yeah. Ghana no person. Hey, Ghana no person. Yeah. Mmrantehene, Asem Mpe baby, I know them. Why? Na Asem Mpe baby, I know them. Etrimodin, I know them. Hey, amumu yankasa. Nkasa. Kumatin kwantia baby. Ana obi kofa ne girl. Say them say baby odene kwese fa na obi de nani akotel. Kinu atete na hu say baby odene ni bete. Na ko pay bia. Nti wode nani bete ya da ko wode aba no wo nani so abonani. Nti wabete kakra nti ukɔbo na wo pese nani etrimode pa fufu. Oh. Pese nani. Ni peti mo sum. Meda wase pa. Mama ya hwɛ ne awaba so sese ai. Hello. Good
evening. Good evening. A friend Master Bruni na call and me do Doka Jachi. Papa, Udru Krumu apa is legend. Chichulu Sunday Maya Casa de Bobi said. Uba Kruma Casa. But you be pouring in the sort of Japa Gapa Nabu Bulwa, Okan Pabas, a map of Pagilin Kukuma. Mrs. Let's say, let's say the beer some tea. Now Doko Tukwa Dua, no I jam home. Yo. Papa, who am Wabia, Fabo no, Uyonko. But me abo binna, uri be fikora so aboano, but womba. O tell about Satam, not Satam now on chassis. Ndo am Bobia, Bobia person boano. That was it. Okay. Hello, Mante. Yeah. Michiamo. You're so pa. I'm program, I'm here, presiding elder, would be a new. Enwa program amoya ye no. But talk as a free me. Me kase free ahojo. What they say? No, me mu meeting. Mama is never ho. Oh. Never ho. Any yam fancy ha. Unya mechiri mu die. Yenti ntum se wodi bia diu. Enti sa wo ba na wo bechiri mu na wo ba ha. Ene wo ba ha. Eben ba ho, we oba ha ne. Mache. Na wo de no yenya hwehwe mu no. Fili juada kusi fiere biya wa ha. Ifra no pa no wotwe ekosi nonum biya wa ha. Mate, nante meba ho. Bonu si ane eboabo ho akọ Meba ho. Me de na no se change ma me be kan ntu de ne da. Yo, me da wase. Mate. Abusa for ya Bawura TV no so. Sabri yes TV so for no say afede akwam ada ho na ene atimoden ho asem na ye kan ye na atimoden ni deep one pa ya sabe nya ado asi sum ni utirim ana wonya anyan bayifo pa untimi nye atimoden a obade aduane gunu kunu obade adu gunu kunu aduane me se wonie atimoden a ema be ma twese kai tan be ma bona yire pemfo hwe fomo Timodna ubi bo pass enkukum ni nua Timodna ma odasane twitwu ni nua so se ubi kunu Timodna ma abranti suna na na bre wahwe fom ma ni pra e wantimi ansoro bi no wuye Timodna ma be ma to oba mo na wo kem yire no dankran busanfo we ni Timodna hodwa isusu ya dwene fa na ye bo ni nyina to fan na chese je se nipa no wo ba yi anase isumbi ewu tim ansa na obetimi ase ayesawa abonefose mu no na asante efe na nyambra nsem anase amumuyo pa nyankopo twadu ampachi wade kokokokokokokoko ma ye mo ye ho ban free sa abonesu ye ho na dana meto ye mpefiri mu abusafo mama yenko ententem omo asem ho afa bra agatacha unse abra na ewo fie ne ho ano so obeka ya opani bi ye program say ye nyina no record ni nyina list ni nyina ama sa no ma we no ye kura na ye ti radio so dum bi na ye refi papa ne bai ebeka ye nyina twi notebook to ho da ye starting program e wo fie ne ho ye nsema ye starting kan ye ni nyina no opani ne list ni nyina mada no be boy e de kire yen na nsema kan nyina no kata so obeka ya ye ba ya num okay sa papa no o list ye nsema ye ba ye nyina de ba bibia na program bia ye bia time date sa eno na ena obi so de sa adwen na ba se nka ya starting program week no ke asema ebeto proso hete pa na no den ya sanfamra nsusu ye no ana kamo panimu bi so ade asem betu dwa se nura obay oti aware ase asebe ni kunu di troni din atokosua ho de akoto gemu no eya sema no odi ne kromafo nkramofo mpanifo omo nso le asem so na nanom so sabe anaso be sa hia panimu bi a
sɛbɛ wɔ sumankwa efie na nasɛm nyinaa sɛ saa asɛm no yɛntra asantema mu a ɛma no pa ɛnoma bi ɛmɛtwi mfa so katakya no ɔde o sɛ waa wira na ne te dɛm da bia yɛka saa asɛm wɔ sɛ wo ne ɔbaa te anaa ne bɛrima te na wompɛ na kwan wɔ hɔ baadeɛ ne kɔbaa yɛ sɛ yɛne anuanom nkramofoɔ a sɛbe yɛnim wɔ mo ɛkwan a yɛfa so nkramofoɔ mpanifoɔ anaa yɛnuanom bi ɔmo ware akɔnɔ ɛnɛ deɛ ne kɔbaa yɛ sɛ kramoni bɛrima ne ne yere te dɛm na sɛ ɔkɔware bi kura ka ne ho a na wɔbɛyi sɛ ɔbɛpere so ɔmpere o na wodi ne din kɔgu kosua ho ɛde to dwam ɛgyam katakyɛw asɛm na no ɔden na ɛmeya sɛ ɛm sɛ nnora naano wa wo nua ɔsɛ ɔbɔ ne nua bi din yɛ akyɛman yɛsɛ da bɛ wɔ fitamu a katakyɛw sɛ fɛn sɛ koraa deɛ ɔwɔ fitamu ayi masa musa na menim sɛ nanka bi a menim ɛnɛ wo sɛ mama ntɛm waba ha abatum sɛ ɛyɛ ne korɛ saa because saa asɛm no ɛda hɔ no katakyɛw mpanifoɔ bi yɛ asɔ saa asɛm no a no ɔden na yɛbɛsrɛ nkamafoɔ mpanifoɔ na ɔma bi saa ba a sɛ yɛgyina tena so yɛ asɛm no wɔ hɔ mesrɛ mo asɛm wɔ na kwan huhum asɛm obi otimi asa no wabɛn ɛbrɛ obɛtumi atwe sekan ɛde akum ɔbaa no ɛtimo me hwɛ ne yie sɛ ɛdeɛ ne kɔbaa yɛ sɛ wo yere wodi ne din gu kosua ho kosua santema mu a yɛde kosua yɛ kosua nya adeɛ a sɛbe yɛtoto na se ɔnoma bi ho yɛde yɛ noma bebree yɛde kɛse yɛde yɛ noma bebree na wo yere pani na katakyɛ sɛ wobɛwale bi kora ka ne ho a ɛno yɛ sɛ pani no sɛbe mpɛdwa wode ne din agogu kosua ho na wode to gyam ayadeɛ bi a anhwɛ yɛbɛsan na afei deɛ ɛtɔ soɔ so yɛ nkwaraa no a yɛ ne yɛte wɔ mo na ano lɔya kan na menim sɛ soɔ mo mmerɛ wo ɛna soɔ mmerɛ lɔya kan sɛ saa wofoɔ mmienu wu akwaraa na baako nwuya obiara ni right sɛ nkwaraa no kɔdi ne nana hɔ hwɛ ahomete sɛm ɛberɛ a ɔbaa yi ka n'asɛm no wɔso wɔfa nkwaraa no na ɛsrɛm no moto obiara wɔ moto nti yɛ ne akyɛnsi wɔfa nkwaraa no wɔde nkwaraa no ekɔ no na ɔmo di moto abɛkyɛnsi asa agye nkwaraa no back katakyɛ hɔ yɛ ni wɔ deɛ bayerɛ sii no nkwaraa no wotimi sɛ su a ɔmo bɛsu afiri ɔmo maame nsam ansa na ɔmo akɔ no ahomete ɛbɛyɛ ɔbaata no ya adeɛ ne ɛkɔ so yɛbɛhyɛ nkramafoɔ mpanifoɔ sɛ nɔɔma bi wɔ ne sɛ trap na ɔmbɛsesa nɔɔma bi mu a ɔmo sesam na nipa na hyɛ mmara na nipa so na sesa mmara mɛda wase abusuafoɔ moma yɛnkɔ yɛnim ntɛntɛm nansane no anaa ɔba bi bɛka no asɛm yɛayɛ kyerɛ me ɔso ɔne ɔkunu no ɛda no yɛfunu kyerɛ no anadwo ɔpene yɛ awurade meyɛfunu saa ne kunu amfii no kɔsi saa deɛ kyenyɛ na bɛrima no bae no bɛrima no ama mefrɛ no na deɛ ɔɔka ne sɛ adɛn na meyere no na woyɛfunu yɛ ɔyɛ na wontumi ɛnyane me anadwo berɛ sɛ meku meyɛmeyɛmeya na ɔpene enti medeɛ sɛ woyɛfunu yɛ ɔyɛ no woanka na wopene deɛ a ɛmi sɛ adwom bi na yɛ wo dɛ na ɔto no ma mu ɔbɛyɛ ti bɛrima ɛsɔre kɔdwo nsɔe ɛwɔ washroom ɛsan bɛdae na asɛm yi bɛtɔɔ hɔ no nipa bebree di ho abobo a sɛ na nkɛsɛ sɛ ɔbaa no ɛna ɔbɔ ne kura ma ne yɛ sɛ meyare ebi nso na nkɛsɛ sɛ bɛrima no bisa ne yere sɛ ɛdeɛ na ayɛ wɔ ɔmono asɛm wo deɛ katakyɛ yɛ controversial yi o obi o de ma obi ade o da bia ntimi mpae saa baako di fo katakyɛ baako di fo asɛm wo ntimi mpae da makɔda bi mankran so ɔse ka bi ne moto bi ahyia ma moto wura na wu ato na so ane di fo ɔso mmienu nyina di fo katakyɛ wonim asɛm ɔkɔhyia obi a bi ɔde bɛto mfimfini baade wa wode to mfimfini nyɛ ye 1-1 ansa no yɛ simple katakyɛ yɛne asante mamu a ana yɛ Ghana mamu a ansa na wo ne obi da katakyɛ wobɛte sɛ ɔyɛ ayaka wɔ m kora na ɛsɛ obusa no because nyɛ yɛ ka saa wo ne obi te na wɔpene so ɛnta nsi
I said near one will be so done as a year from your ya. Oh, yeah, no. When any yakakra catch them. Aha. Some year free, and I walk as I know. Yafrono. Yase. Oh, say, you what dear be say. Sir, the word, no. Katajo. And ya dear. Sabi obi ya, ube pretend to say, or the idea grow. When's an hour cast I will say, a be a no tear me, Debbie. Katajo, your opinion, your opinion. Say, rather me, rather me, and now, Bama would down. Ah, Katajo, dear Begwana buy. Sabi, Mamma, dear, a mad more to Mudo. Tio, a mad to what extent Uber wells it with that one country away. Tio, one, Obano. Tell your husband to some one cat. But Obano, man, what was referring that Nabusha for? No good so good carry Busau. And what 20 months so grand bar. And then a sick wine. Sasabu obey, yeah, yet away. Obani Beman, you talk about Bemani pattern. Because Obadi also more, Obeka. Emum, so was a Beman Obana no Casa. It was penny. It was where you would take one mana. Okua, one year Babusano. Are you a better share? Or more. A timid Mrs. Susa, Bemana Yadi. Adia Betino. The end that 12 Musumino. And or Cobo no Pono Befano Hospital. Aye. Now, I said, Nanny and Cadibu Graman. And I'm so many that the friend are doing my prince. Ah, which is a question another. There's something prejudice I can't tell. Ah, Catajo at ye or Razawa. As I want to see you. Catajo Matias, who is going to die? One neighbor, Minami. Why don't you voice out? Nanso, someone worry me. Katajo, I didn't think our bar no bar to Sika on the bottom. A hoodie, Sika or ban the person. A hoodie, as was I trying to hold on a coma. Oh, I know the end of the night. Katajo, who can say a cocoa to the court, Judge Boasama, or my reference, or Masamway, baby, or Masamway, Abotrema. Katajo Masabotre. Say, who could do hospital? As more many for that. Oh, that make us so big for that Katajo. Now, who could do hospital? Now, could you? Who could do hospital? Who could do hospital? Now could you not doctor anymore? Who don't say go at it? Now we didn't have no na doctor and one pamon. Oh, Catajo said be voice out to say doctor. My young Malay, me tea and I'm a free yammy. Voice out. A Mumusuko hospital. Oh, a Mumma science. Catacho, why science? I say. I know Monsieur Mumbu of Homa, when any kuna water, Niku Mum, but on matri in Akasa. Aye, Catajo, Mimmy says, Medima Samuberino, se medifo, se medifo, a cheer for Muntiasem way. Muntian Pau, Sabi or Barney Bemanete, Ayakakra Wumua, Bema de so young Bema. Who know you didn't quite that non-penny? Ayaka womunti Ushu say. Obanesa Gobo Manese, I was yam. And the war penny at the moment when Timin Casa. Oh, no, was me yam, I didn't a Bama know about that. Also, according to the next door, or I'm going to Nipa and Franco Hospital. And I'm at that penny. Went to Mamma push himself. They didn't know Bama Bema Denim. Bibi Banti and a Bema Denim. Catacho, maybe Saberman said, Otti, no so what he. Why not? Oh, yeah, who could do hospital? Doctor in himself, why they card or better than the day. Oh, yeah, no, and then the doctor has a new TT. You should voice out to say, Doctor Mehana Yemi. One doctor in Yasam. One doctor in Yaka. Tell your voice. Oh, maybe I may not Nayake Umwasemu. Now, maybe say. Tell your husband because we are going to die. When I go, send a problem momentum. Oh, fine. And then for that, send problem. No, tell me the company. Go back at Jenny. But you can't also kind of question say problem. The problem will be about when I say Obama and the Kran. I buy the bonnet. I saw part of the Sompa. So I say, Catacho. Now, one part on one part. And the war penny. It do maybe a Catajo near Susan. It do maybe a micrati. Said Babu or Bahitia. Action Ede or Yama Beman. It will have Bama intelligent. Who would that? Oh, Debbie. So for Bama the fat. Maybe so for Bremen. The Bama Mississippi. Why not? Bama Nayade. So for Brem. Oh, they were then over. Ah. Omrunya upon him and Yadri, obey them. Would open him and Yadri. Magasavi. Our way. Away. Run one take me. Catacho. Catacho, that's in Asem Mpe Bay. Sebema, it will boom or bar. Na oba will boom a bema. We are lea.
ese wo ka kire o partner no ayaka wom ene na wo nyale action pene ayaka wom kura se de kura se wo ye de wo ka ebuo mu no ya wi aba etunu ko wu mu wo se me ayaka wom ayaka ne de ayaka wom de ase no na ayaka ma ya se ani mani woni e mabusa de owura ibe ku be ma anya se Messi ba man enjoy masa ba man wo ye ya Ghana hanom wo bi pini asem asantifo na se mpanifo se sa asem anchewa anase amu ma achi a ye ma de ni a me no miri na tie ho da ka fa fine me no miri na tie na miri yale ni wa hunu nyansa amu ma na se mi wura me yale na ma so de no akwa che se wo ye into wongu no wo si be si obi jimi na so sebe unzu jimi anti na je wo jimi no obi some come me de sebe so ti sebe obi jimi unzu jimi me ma jimi asante kasa na ye asante kasa say men kasa we minti no we ye minwa ketwa mi ka jo say ti dia make me to sebe se asam na ganya me no mienu asem ya asem o mo dia beto mnante e di beto na waka wo de na me so me cham de me cham de be so anam o kasa ti me kolato se men kasa wajimi men kasa nka kama minim de otimi ye kasa mi ku nipa mi to mi ku nipa sika se boto me bi so ma me ayi mia aka me mo bi bema mo bi ankwata ki be sika bi ani mboto bo bema sika bi ani kata chao me se wonu obati ana woni be mati awale fo na tie ayaka bese dien wo yale wo di fa bibia nsie mi wura ye wifi mi yale o mi yem mi ti pa me mi siro fam ko hospital ana abo ami wo ti mi aso de ko battles etima ko bu nsuo asa aba be damba so da bi o sore ko frɛ obi na wo kama ne na do ko frɛ no be ma na se oba ono so ne na yire ne da ana ko frɛ be ma no ko frɛ ko bop kata fan shemu sa kata ko bop no na ho le so de bae na nyo ba na so kan eti oba de hia no ne no so na se be ma na so de ya ne ko de be ma ne ko hwe na asepra me ka cho no eti be oba no so de wadi bem oba ba na di bim oba no epono okobom na oba ni di kan de wadi bim mi ka so di na fe ni huso ne dabi mi chese ni huso ne se wantimi oba ya no ko frɛ be ma bi se omo ano na wo da ko frɛ be ma ko de ba ya asem de abede ni ko dabi o dabi wadi so oba na pie ye dabi o me bi se se me no da ho me yire me no da ho na wo yale na won tima ka cha ko bo bi pra wo didi matam kra wo didi matam kra be ma na mi sa no na ho wanya bufu na wo musa se na no musa se sabi mbredia o ba me so asori akodwon so ahunu se wo yire pene na ye ni e bo ko homa yikra ye ko ni trasia ye ni ye yire ye busa yire se mo fe gane mrai emra yiro wa abi yiro wa eni bi won ma yam so ni me dia gosa ko homa ni ade yo po ade asema ade ne ya kan de be ma na ya ade nya wo mienka wo yire da pene na nya yizo ana do pene ye mi yemo mi na ni nyina be ma so da enti mi yemi on timi kase mi wura me anase mi ade wo ye ni papa ni wo be ma no ye ni papa ni so wo tie mi a wo do wo ye ni papa ni ya se bia enye papa be no attack no for wrong be no attack oba wo te sa en kan bi da mi yemo oba bi adwen bi mo se be ma so we am adwuma bi ese mema na we wu ade asem wo we be sie no mama ni ni papa ni o ye wan no bani e ma pa krokro asusu ha woni kasam wo yale kan no krokro e so kan no krokro ya kwada na mempere na mi yam ade etu di ka biura mi yale ana te mo ade asem na wa yiri bramo kata chaw di mi kasam mi yiri mi yale ade asem na kata chaw ana topic na ade ba na bi no mo ya ade bi no cha wo no yiri da kata chaw mame man reference bi na fam birthday me case o kai say bema oba bi awo asema ka woni biem so pese o ha woni ha e ko fansa bi e de be so asema wo de bi di ho apon e ta asema ya o kai ye se o de be ma da no aka cha se o mu tie me ma reference ya no mami kata cha o ba kai say me bi asema ya so ye program so be se fie no wa bema bi o ne yire da awo kan no na ne yire onim se ne yire awo kan aduane ye so no atwa sinanim aha okoja oba ne kwan ama oba ne ko woi oba no wanko bi o osasa na chi o won so oba ne ko wo no ne waba asa friend ne girlfriend de na be hye dem o anu de different da ko me be da ko ne wasa da ro man ko ba ne ko
Obani oh master koko fabric Asem Mpe Nipa Oba ye no Friday esa dem abran ye na work no master ni dia ye different and they different and what you wodi wo yale woni nyane chedem and wo see one catch no and no bearman so hwe no o so catch no bu wo sa wo chat modin bearman wo bi me na me catch wo bi wo bi kan so hold on fire master wo ko boni ba hold on fire hold on fire hold on fire hold on fire yes what's it bisa master wo no so tumika na tu ba se kasa wo master bearman no wa ya die me bearman na wo catch wa de amafo be no ya die me na me ka ya die abrotia obaka bi ana ada na oba bearman wo yesa oh abrotia ana so bi ana so nka bi wo so kasai me kasa che oba brother say oba tia tamachi abrotia tamachi ada mami ka tamo dabi enko kasa abona samwa me nya ba adaroma mo bi anya campaign e wa abrotia sa katacho beema ana be oba so tamachi ye for school no yes madam for but ye school bi wo ho a wo hu ni bi ya ba Sompa ha say no no ya ba na nkura obi a ne na adwen ti so for catch examenta na chia menti ase ba bia me be quality sa no mo so kaseta na chia so won ti ase so for na ebie na no akenti no enti so for sementa na chia oh acto was na ho na wo no so kasa enti me kasa wie na ba bia be kwa akosi no se meta na chia emre ne nkrabia na ebe kire katacha obema se oye bema na me ne wote se okunu na wo se me yade na me pene na esanse bia me ne wontawantawa bi wo ye ntamunti no we na yi so fama mbe ka kire obi se e wo money shows se wo ji apo obi apo o ta ka wasi mi numu sio no wo de ya wo ha de hajimiti wo de oh wa she wasi mo kai ya de nim da kwa twa coach afra wo se yo mo ka mami o ani me bi obo no ye no ma abrotia akasa wi a de obeka sa favor no bia de da wa no me man lawyer okay ela cho be ma se me kunu ye boa na ye boa wo ho na me ne na eda na ose me ne na nyantawantawa e bia tawantawa ni nyina ne se onte samon but me dey cancel wakwa akofo oba bi na able watia me kire ne nan na makoka ose ni kokwa apai wo kire ne nan mi kire ne nan pa ai that's impekola is a name no pe pepe besa me no bia ni behia na wakoye bibisa na makoka na bia wadwa na se bia me ko hu ye no e bia me nkan kolabat me ne madwa anasa me ne nya kasa wo sa asem ne so na bia anadwo no obi nkase bibinsi na anadwo na me ya na ma ohwe enida na e wo ho mo ya de ba ko pa no me na no dodo na ha wo no e bi krampo na ne bosome na aso e bia obeye bra obekọ fichire na e bia saa enida na no ne de na e ba saa na tie na wo be me bi krampo a wonim situation ne dada se bosome e be so a me yile bia situation se na ya na ofemu na e bia ba saa krampo agesa me kopa aduro bia ti sesei e na de ma na asa me de ne kwa ya asabia anasa ye furu ye de a e ya pa nana katacha obema enka ne no mi kodi fufuo sekim yesi ade me kwa ya asabia ko ekobo mi nsuo me so me de no me se agya biewa Nyankopon fa ne kransie opanyi kwa me bio ne na na finhia na ye kokodi ye ewo sawia Nyankopon fa ne kransie na katacho we de me fantwam me fa akonya iso mfa asida kese ma me papa nom sawia hene ne na ba mu hene ne me papa agya usu nyina me dawo mu nyina ase me nua ba akon so ye frɛ no kwa me asare obo krom airfly ono so ye da na sepa Nyankopon hira wo mu nyina na katacho ba ma na se me wonim say was me yam ya se kan na me sia gya bio se de me sika ono oni fufuo na me ne netena ya na ekire me kan se me be di fufuo na me di fufuo na yefu ya de ba me se me di fufuo bia na me yefu no ya me ya na be ma me no woda wo se me ne wanya asem nte no me nya saa de ni bia na se ye da mu ni nyina ma anya saa de ni bi ana na watwiri mu ni nyina ma anya saa na wo hu se me pene kese ash me yam
Ikura na opebi edi. Obedi na edi. Broti atraso. Kada chao. Na me pene eti sesa. Na o say makoka wa asem nti no. Wonti bi da. Enti ne gisa me say bie ma no ka kira o say. E bia no kola no ahwe obefra na kwasi papa because already no obuafu nti no say di no over mfre ne bie. Na fe na me meka kira o say me yafru ya me yenti kopa edroma me anasa fa me kwa ya asabia. Na de ne no de unni aso. Adi unni. Aja kwasi kwa aso. Enti unni aso na unni ani so wo say bia mi munyam wodem woni nti wuni aso agisa ma pa ma ka cho say ansa no waye eti kada cho bebe bia obeye sade ni bi oye ni pa boni oye ni pa boni bia kada cho ma me friends wa baby ade si yenye wo abada ya na bia o pese ne yiri ni wu no akwa wale na kanche ma okay lo usu kan mafana ma ai kada cho mafalo ya usu kada cho ansa na lo ya usu beba no wada roma me kasi so say nkasi so sa o ma nkasa na o se wo kasi se woni me side o woni wona dwen o da baby o kasi ndie abeta wo che say ayi we npa boni ni broti ala me obi o yale e na onim yale a du ma nkasa baby o kwani wo si achi ano lo ya matias ya emi ya passe ye mami mu ene ne ti radio so obi wa jama broti an lande wa kana adwene wa kire baby o desi no o sana no be ma esum woni tirim bema wonwene ne yire ho sa wa yire pa bema wo pese ne yire wu no okọ wale ne mpana be hya na namu no sa bema no ono be ya oba de trim wo ya yo lo usu kan tankanka amom ayi we shoot 2 point b yes o se yesu ni ya ha onyina so o se bisa boom we need na yesu onu obi ani o say yesu onu obi ani ase yesu footballers mi o ba ko wini okay lawyer usu Mandate. yeah Wada Roma. Yeah, asama sofo kana ye no creature say. Seven previous and penny for say. We yam ya na wan fe osia obi hu mobo. First of all, wo ba no say ayaka aba. Enti uwu. Enti wonfi o man say obeka kire be ma no. Na ho akra na ewu. Enti say uwu. Be ma ne den ye be ye no. Be ma ne yenku no. Ye de mu no beko ayalesabia. Ni akoye hwehwemu ehun adekure ehun adekudi ekun wo bema no so nim se nyo no na ye de ma waduru eye den enum ye bema no betimi akwa ware foforo so ti ase enti wo ba no awuwo no aje na wo voice out manate Yesu Kristo wankra o say na waja no makwa kofro bi Yesu Kristo wankra free eso amase wo ba be waje o cry me pacho wankra me bisa o cry no one so oba be wu no one matete oba be fam say duru honom no wotiam na eya na asofofo ne kasa wada roma sofo me ba asofofo ne kasa o say Yesu say eli lama sabatani oti ase Yesu anka boko eya na asofofo ne agom eli ha Yesu tiam eli lama sabasa sebe preduasa bibi ha no oti ase Yesu cry but the duru baby no what tia mu se wo pe wo je so anya me cho no ayaka de oba no ye wicked o yes sebe oba no nye papa oba no nye papa agentina uyam ya wuwo wutumi say fine wutumi sore cry e different wo watumi anya adaje asore akwakobo oyonko apurumu say wo mla ma mejew na no boni be pa na be ma na wo de ayo eno na make sure say omono eti o eye wu mom na wuwu o Jesus Christ say enya be ma no na ama woduro enti me pa cho wada roma eye wu mom na wuwu wu hia say enya be ma na kunwu a alotafo be yemu hwehwe be ja no police be ja no e da bi ona police for crime no say nyo na kunwu o cha say enti wan ka say wuwu a who expect so bi na meje won ka who producer me say ka sem biem e wo bible mu abra Peter Yesu ena tepo me ba na Peter confession bi ama ekono Peter nyadaje otumi simu pampan edu ba bi na Peter senke wonu ma de kudie ntra ahomaso bi ba ni mu yes
ahomaso ba mo hu se wone ne wura eyepe enti honom na afede wa start hu ne level na wo sinke was stress was sinke wo wuo no was start tia mu fra Jesus yes o kana no tu nko be hu ka Yesu fa no ho we are lawyer o ti ase nyankopɔ nim de ha yen enso du ba bia wo se yenye den ya misa no manage ma fa hu sie ya da was mo me anko computer so abia de mra na afi yento aso Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye eniso ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo Kumase wo betimi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic wow. Abeba, matia kaniso. Obakus, wouldn't miss our brap and yin in a yasime, and no, I had to me and cow. Yeah, bono, or by say, China. Confanco, Asem Mpe Nipa, me de sebi ya bema no ne makasa. Onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi, bibi pa, e na ekoso. Omware fofo nse na ntesa. And a madam for one can't say me. Let's send that way there, some ketued. And you're not here for, or be a tea, make ye. Bama do bribia, and so young Hodru. The manager about no Irawadium, where any simple cry. Adrubi was cement about shop as a cormampon. Your friend cements vital herbal mixture. News your the topa yes or na sadre member now friend a gang. A member friend a gang no any more. What the answer ben? Open member friend a gang be at every was a cormampon. Cement about shop and then Miamia to be dronia brofudo do one. So open do to ya. Kodani farmer, Colinak, Misty, Apidank. Cresa number C 0240 616061. Member friend a gang. Remember when you do what you and to me numbi. Jesus, my Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel an wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja. Okay, we shall for Asana ever course no. Kikiri biasi say. Omona Samoa afa ofosio lawyer. Also on the chamber no buy. Nanso osofo ne usu kantanka say wo mompre. If you say abrewati aso akasa as lawyer e dia ma omona Samoa. And say baby edro no ayere pa na moma minyina ho se jajadanko. Na menka semse ba jose ya kokoto akwa lawyer bi e kasa onya lawyer bi e dai e ma ne fo ane so ewo okay yankomra Abe Herbal Clinic ya da wase Dr. Abe second says doctor nasem na kwachiri pa second says doctor no ni dina kwachiri pa nipa ba neba ye den kwara bi free Australia e bi free US e be free babia ye do no ba babia be free babia secretary never call e twe na hawo also na hawo fibroid oh wo men sematia a long time amawa ye mere hepatitis ne diabetes jonsom ya de bia e be free ho na ye Abe Herbal Clinic say they watch crowd pa enyagro obia
ekope bibie hunu ewo abe heba clinic oh tano so apatrapa new site hono mo new site na ben main road no mesere ko hwani so ade ewo ho se wo hu odna obetimi anante kora wusane si baabi omo no apetes na abo pampa no na hotel cheche na wo ho no ni fa so sanboard na si ho abo se paint yellow e ben kwa ho ho no eno an ho se wuntimi nante afa taxi na sisi ho no abe isi so wo se mesi wo abe junction obia meti driver bia nim ho no number no ye 0243 345392 0243 345392 odifu somewhere the great na difu juma no atere wo wiase afa na nyina na so obi ye difo papa ni nyuma ene di ne ho adanse wo se ade bia bible na se Quran cassette no wo mo ho mpaye titi anya sori bi na wate emum obi a wo hia mo asetenemu aninyade bi kutia no asetenemu ahohia bi kutia no osre enonko a na obo ho mpaye omo ma mebeye wonye sikado double money wonye o maloto number nema basa emfa no kwamu nyina me kotwa bet na boa me na minni bet no wonye ho adwuma aka ehia wo disappointment promise and fail will be promise wa na ajiegu ene guase bi bo hia chronic disease ya kono wo honam famu akon ye ya de bitimi ye honhom fam ya de court sim bi da so spiritual marriages ma honhom obi ne beda honhom obi ne hia ma ya me hunu ni pakro me hunu ade kora ayem sa awade adwumasem edwadiesem ene bribia ne ma akutia wo mu no ukono no di munkutu gu fom a obobo mpaye na watso kwan a wo be fa so na watetimu bonsam wiase wo ho bonsam di nipanya na jese odi fo samwe ho nko a bomodna na ko Ajaba family house wa Asam ben mensia traffic light no the oldest traffic light in Kumasi city wura mensia Antoa station that dem hono traffic light na wo hono no hwa na Ajaba family house wo na yewura Kesmin dan kese no and say fence so go there tomorrow morning na kohwa de hey number no 0504 58 8454 0504 58 8454 ana 0578 40 55 19 0578 40 55 19 okay abuja for mama yenko and 7 so and 10 Sompa FM hagmani ba kon pe edai ewo bo hyen soame kropo makru breman anase abrepo the sika ye ready opepa ho da ho ope single room self contained single room ya adwaye ene ejade eka ho toilet and bath ka ho mebo ana fine titia soame kropo makru breman na abrepo ose ompe ubia so obidi ntemo if you ura no friend direct na wona ne kasana sim bia mfana semko number no ya 0241 066 064 0241 066 064 0241 066 064 okay ya biatum Mpe Nipa jurist no kwa agina no we na me dem lawyer we are sick and lawyer sick and baba mo chao lawyer tie for mo aye ye ne betwa na wo fo no wo ni ma so baba mo chao munti ofa no omuso ye chemba ho na ofosu over mesrewa minu akwafa enti momem passe nka we kwa ma hwan
ewo o na obi aya ma famia me ba be defend there ofa o ka za mo for ofa ka be say obi fa obi mobile phone so aye mfa ofa enyina emfa studio mobile phone ofa o ka say last o ka say bi say mine no a o friend ba aduane no ne ba aduane no o ka so ba be din was a mammy did to papa did to her. They say also to a banner. They say, oh, what about yeah, I'm right here. Few minutes. Asem wa omono kan ye no adam trodo. Asem wa omono kan ye no ne kwa so a. Wo fa aware de kwa wa enti ne fe na aware. Ye kukuru so wa ne so eden. Ne so eden ye papa. Ya se wo be ma na ye tire e wo abusuam. Enti se school kura no ukọ ne ye exams na ne oba bo bracket a wo be ma no ye gi wo de no de mo ba no. Na wo ne wo yire te dem e de ba ya kankon. Ayaka wa wariam de akwaya se aponchintokwa wo mu pagya kwostro ne agye mu boko na wo yire eyare anadwo ade atinimoden ko wakwosire obi de hyefra busuam ne de na chonsa se ne nkotra se katachaw wakwa obi fie akofa ne ba de na kotra wo fie wona wo hwe ne so ne maame ne papa ni ho ade ayaka nko ade abone nko na obe wo de ye wo anadwo wo pene ne yam ye ne ya koba ne sadia mami 10 seconds pe wada wo mama 10 seconds ofa mi wie dia ya wie ofa ma wie dia ya wie no every say me fancy eti mami 10 seconds pe ofa na un pese ya be kasa na nipa miensa na akasa okay 10 seconds em na tell oni bibia pacho me mic ah mark it on okay me da say em na tell me pacho wadaroma eye enkwa asem ne ye kan objection overruled wo boa enkwa asem na ye kan me kai asem bi debi na me ne wife wo hono na ho tebai wo se na nanam se yes wo se ja usunti mi wo abawale bi na me kam tin say na wunwu ye kwa medical wale dada na ofo aboa asem bi wona wunya aboa wo ti ase em na chain enkwa asem na ye kan no aboa wo susu se wo beka se wukunu wo de ka obewu and na was about the buy wo ti ase ko fo obi ni fie na wo fie no wo ba so fire hold on fire hold on fire Madaroma mo kasapa na me say obai e ka cheni kunu se me yefu yam ya na how many seconds ada wo de asem bi beto mo se e de ntina ya na ema no se wo mu kunu nom e bia ye no aduane a na me ma ne ka se wo mu ni a e ya na ema no wo se nka mu hia se be kan sam ketua bi e de ya kyerem na nka makwa akodi ema ye nipa bi a kada cho tirimuda wa ya afa e na bia mu nso no sa wo ne wo yele tena bia wo de ni nya asem a yade etimi siesie montem ai se oh usuma menka sensi Kenecho oh usuma menka sensi wadaroma Kenecho yade etimi ma enkabom timi ba wa afontem no matter what ayaka momo ye no eti be ma no e bia no oba no kola no ohia se de ya na mo mema ne se ye no aduane mama ya na mo hia se bia ye beka se munni no o de kodi ma me no e bia no oba na pasam ketua bia asem de ketua bi se bia ka se bia so na me ko to edroma wa na se ye nkwa hospital again obi anka se bi ye wie but omo amo frefa edan a ye pa ha no number no so no munyai ye kwa ahman so 0551 931 931 0551 931 931 and 0548 931 931 0548 yam friends in Chebia Obia ni we be pick call free mobile phone so okay first call about me pump top silence in court Dana why
Baba Chow, first call on the line. Would you kasa me charge you? Hello. Yeah. Papa Bacha Sunjanka o. Anka won so. Obani eke edu. Yeah. Cheno e gas over papa de to pa no. And dey jaso pa. Oba na na so kan na se be man na bisa no. Wase. The pa se me no okodeji wanda hona. Okodeji wa e fenefene. Na me na me kubusa de se. Okode ade. Debi be brother was some popre be kwa na me kwata me tike mo de ko. Me da wase. Ai because adere de eye wa ho dia. Me da se kedu. Wunia woka ba bia wugina ya ma comment bi. Hello. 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 Yeah. Yeah. Was Casa. Obana nana keso okache ni kruso oyare ana be man na keso bisa no titia. Oh. But to say di umpa dia oban mu dia za utini kache okunse bi oyare. Me da se. Afi hello. Hello man. Yeah. Hello. We dia sen ko ba na. E se wo na wo ni ye wo mu aye wo. E tu mom na se wo kan. Sompa na yem na wura wo wo. Na wa e bi nda na ya se e dem. Me da wase. Hello. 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 Oh. Hello. Hello. Yeah. That's all me what I'm on actually. Kasa be man bisa na yire. Good. Yanko. Hello. Hello, good evening. Good evening. Pastor is Mmrantehene. Boko master. Na David here kasa be ma wo wadu mu do chen oba. E di so oba na im sick don kan so su dey say wo wu. Yo. Me da wa say o kasa wi ano. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Asem Mpe program so. Who also kasa? Hello. Hello, okay. Kasa yetio. Hello, media no. They tell me you be me kasa free Jacobo. Aha. Amase center. Media no they be chance say ejira setla omote. Oh. Asetla no omote ni se oba no ntumi nka. Hello. Oh, hold on fire. Hold on fire. Hold on fire. Hold on fire. And that's the best man in Hello. Hello. What's that saying? Asetrano, what you saying? I see Baku Yali go to make Ayakawum. Ayakawum. What do you mean we are? Casa. Ayako Mukra was Oka. Ayako Mukra, I saw a can that says who bisa. I said, Beman bisa. Oh, Mahuma, oh, Yadama, we are Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening, Master. Bala Sumpani. Aye. Your friend Jay. Aha. The war Mwana. Oh, I have. Oh, Mwana Samoafa. Aye. Never any. Hello. Also, Fana Edenico. Why? Also, Fana Edenico. Ah, yo, we are Mwana Samoa. Okay. Oh, when I pick a call from hello. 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 Yes, our boss. Levato Sumpani. Aye. Levato. No sunu Munafa. Ah. Yo. Hello. Hello, good evening. Good evening.
And I found some catastrophe chrono. Aha. And I read was a cobano can. I saw Bano can. Hello. Okay. Hello. Good evening. Good evening, Oba. If I tell no, Miss Nicasua. Aha. If I tell Casso Bano, a Bemano, That's all Bano can. Let us say. Hello. Okay. Yay. Yahoo. Man. What do you tell? What's that? Obano, I had to go from a my wife. She will yourself. And I disqualified. Also, they didn't want into a back. Hello. Also, they didn't hold the other year or to a back. Hello. Hello. Yeah. Hello. Oh, yeah, their mama. Yeah, their mama. Hello. Hello. Yeah. Hello. Yeah. Yeah. If I say, I was Bemano, I do a banner crow. If you know, I'm not some for I saw Beman Bisano, Sani Eka, say Beman Bisan, so, or Hin and Aya, and I said, I mean, same way. Hello. Now, Banaka, some of the song. Hello. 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 Controversy, we are not in total. Hello. Hello. Oh, the mini baby. Yeah. Uh-huh. No, Omono, and Abriwetia Afa. It's a Bemano and a Deobano. So, Bana count. Pato Muntimu. Obano app and one can't any cruise. Better than a Beman than Ako. Hello. Hello. Baby, I'm more fun dear. Yes, a Beman Denoko. Obano Casua catching the cruise. And I can say Beman be sorry. Hello. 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 No, so Kobo be pronounce or catch you. Hello. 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 Good evening. Hania. Hello. Hello, boss. Obani Kachini Kuno. So Banaka Cheni Cruz, I'm a yare. Oh, the Name, I did a difference in the woman. Marty. Hello. Yeah. What can I say to you? Do contempt. Hello. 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 Yeah. Me paso me madin tremi se Bemano. So to me, so according to now, Bani will not have one senior. And then I said, do Bemano, who I was so bad to the That's all I had. Message, Bemano, Sunday, Yalia. That's what to me, so according to I'm now who so Bani area. Now I can into one senior, one descendant into so. Who said your Bani and the or young ones will be an answer, do Bemano, so I was of Bemano, so or Bani and Sally. The Bama idea. Oh, yeah, woman, it's same with you. Hello. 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 Yeah, good evening. Good evening.
Pastor Kasayeti or why? Hello. Good evening. Good evening. Pastor Moon now here. Obia hoye. You, me Pastor. We not think about catch up them and say be aware because who so about catch up them and so yeah. Hello. Hello. Yeah. Mama, good evening. Good evening. Hey. Hello. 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 Mwanya kunku bako. Hello, ma. I'm me the Christine because I think I'm Chrissy Casa. The pastor was anka, the man, it's me the son. Yo. Pastor Thomas man Casafu apostle. Aha, Bema Casa. Pastor Obaran also a catcher beam and may know that now we are no mama money and idea who so we are. Hello. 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 Yeah. So, a man here who take his size. A man here. A man here take his size. Oh, I am master. A man here doing it. That man, because of that man, that's what we call an answer. I think it's a banana. Pastor Kasawai. They say, who take his size? Mate, what they can wajine, kawo wajine. Wajine say, that man don't know risky. And so now sorry them. I can be a bed also. I can bed also. Yo, medase. Yo. Hello. So is the man take his side of me. Hello. Good evening. Good evening. Pache fini jensa mtasa sibu kumpacho banu mwadi banu mwadi so banu mwadi we nko ana aka pano hello hello yeah hello yeah hello good evening. Hello. Hello. Hello, good evening. Good evening. Hello. Hello, good evening. Good evening. I am from Kwame Kankam. Because I feel Kumasi Bushing. Kasa. Trust them no class. Bisa. Now do we stand near the demo. Tanaka so about catching. Okay, hello. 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 Hello, good evening. Yeah, good evening, boss. Bajama kasa sinyana good morning kasa sinyana. Sunyai. Bajana sinyana koto krum. Akoto krum yeah tra kwaso. Bana kachira be mano se me yare. Ese bana kachira be mano. Ese bana kachira be mano. Okay, we end it here. Monya counting no mame. Oh, that'll be more nice. Hey, don't challenge the host, master. What about you challenge the host? Hello. Hello. Yeah. Pastor Sompa Nipa. Aye. Ana yede momfa ye koni biana. Yafa mpacho. Hello. Yafa why kasa yafa. Wo also. Me Pastor, good evening. Good evening, boss. Me Pastor Santa Chimo Bogu. Me Pastor ye frame Ganiu. Me Pastor oba no na o sen ko ofe oboni kuna manie. I think oba no frame. Me that's it. Ya close to docket. Yes, I about draw the amesa koso. Okay, Monya counting no. Monya counting no. Monkanu mutrim.
Okay. Ayere electoral commission ye PK. Soto ko data kucha kabra kata. What was the 13-11? Letter commission. Oh, now on the Atali. Yes. We are about Bosana. Okay. Next week, you have neutral grounds. Next week, you have neutral people. Be a 1 year program is so. And you have found Mama Bekasa. Because, in fact, Mrasa Obia Kasai. That's the contact. Now, some record us. Obia eye kana mo fro no obia si ye edu ba bi obia primiti wo wan kasa wo se mi miema no nka because of fire can't what you say wan kasa wo se mi miema no nka ah wo expect be man say somebody bad enya baka yeah 11 again ya kwa ye wako wi barak abroad said you come on and munya 11 party na mo kwa nipa me say nipa me enti apa kwa na say ya me charge you na me twaso yes sir you are bringing confusion na me twaso oso ha ne sa afa ko ba sa na enyi secret voting na emu secret voting majority carry the vote okay next week you be call YouTube na Facebook nyina okay akwakura mafia sini no eguso de asam no ba asam da ho no eba ewiase yawo ababa we yokofa be man mo ba oda so ye be man no o oda so udi na temu agwa omi ntwe makomu oba ehwan oda so udi na tem na why akokko koso akoda akro na akoda na nsu a akokko no na esen su kromfo tachi amwa Asem Mpe Nipa ya what does you di me yatem o ma no honto are ya 11 tt because controversy no a close pa until hwa sa na beba very very close na ye twum obi wa no mu hwehwamu twum fufu otiri be ye Omu ekejagu so. Sompa 93.1. Okay. Akokura mafia sinano wayosu one ventures. One tara one media kambum akokura mafia. Mafia no yakaso bi ye ubi mafia. Ha. Ohye sa series ya. Obeti ase pa. Adisua wom nyansasua wom pa. Nikaso wom. Enti abusua kohwe wayosi. One akabeneza
Kofi Menu, oh sorry, Kwaku Menu, and Comfort colleague. Anumere me da numere bia 8:30 o kire numere 8:30 kopo 9 no ajade we bia na hwa kokra mafia akokra mafia sini no anase ukuada no mienu ekobo no mienu ne fa 30 minutes we ye series anyefo movie wana waso asene no e 21st clinic ya wo hwe sciatica ya de ma wode age abasobo de bebire wode age abasobo bebire sciatica complain bia 21st clinic ko ho ne ko hwe ho ya de abe heba clinic wo Apatrapa new site oh secret says ya de no doctor ba ko pa wa se ne bo so wo ho aduro no doctor ba ko pe na se ne bo so wo ho aduro what they can wa pa obanu aduro no 5 days condemned to theater afa extra comfort limited mattress papa fie ne ho mattress papa mattress ye fe no koda so na dwene odaso a course no guso na so madaroma 18 for baby midima for ba center Dr. Tam Daso oh nkawe kwantempo no so hono a wonsa ebe kan ententem so number afra benya wo no ma chechi mu yi no 0249 942 842 0249 942 842 mi we kan ho na fe ya dane adwatondere go na yakọ asem we de jare so samense ba kene ke da mase mo ya de pa mo ati yanim pa mo ya fo da mase mo ya fo ba na ya fo no basa na mo sa wo ya de ba na ya fo no basa na mo so mo sa wo ya de no kwasem ni mo di dwuma pa mo di dwuma pa ya de bia wo de be ko samense ba kene ko asko man po no oh won fa ro nko fie da so ba ngo be ma nwa oh Asem diabetes and hypertension prostate enlargement prostate ebusuya dom ni nyina junso mu yade bi arthritis ripa nkase mu nyara wa hodo ulcer ne typhoid candidiasis onipa sa o kidney ho basem obrebo ho basem a omoye ho adwuma pa enfidie di firi ho ba bia de won ye superb pa nutritional counseling obache aduane a ese wudi na yare nyina firi wo so ne aduane a wudi ayade mpa so da saade we se unipa wankọ hwe ehuna woni na wiase kwa aduane a yema unipa aduane de enyema unipa aduane wankọ asokoma mpa semese ba clinic ma mo anchiraw nutritional counseling no woni na wiase kwa ne nyina achi no se ba ma ne ma nko yie ma wa mere tare ana wai usodua mu ana pawo udi si ana apa me pacho ko pedro bi efe na agan oba uni atenka nti wote awade ase kwa ama wumu ade ukura wuhuni senti awade na se hono mo mesraw ko pe agan ni bi nonnom na bebo pa agan ne brofu di ne ye Semens Vita Herbal Mixture ebi wa yarsabia ho herbal shop ewo animu ho no ayarsabia no herbal shop no a ewo animu ho no a obenya bi na kamu ato fe ko pharmacy shop and herbal shop chemical shop over the counter ba bia yeton no de bi sase agan bi no a abaso ne du bi abaso a ye fe na gan no mama bi ko hem how far na obeti ase pa say yes ejawom pa Sompa 93.1 number would be pair as a common person mense back in the kitchen kwano 0240 61 60 61 0240 61 60 61 aso kware mampon oni wura bank no na edi hwe ni mu ntem so na e kono wa okay Desta I was HR or Ghana Health Service Ashanti region. I was Oba ya wane be matie. Se be mano. Oni mi se wo yire na pena entwen na waso. Entwen so oba ni mi na no kancho. O waso. Anti bia akodi nsamane na oba na dwawa.
wo se oba no ensanya na oso oba bi se oba ni mu ade na oba ni mu ade no se sa ba no na nka ni kunu akotwe mpena no wache no ela osa pena na dwon na ni kunu no pese osa aka kire na eya o wale anu aka senti oso wache na pacho bisa modesta mama se wa kurafo ana ono so wase na ni kire wo no wase na wo kire ni obani anan David wase kunu dia wa e ma mo mpani anan ni nyina mo twere mu di mre me why so de obema nurse ni bi de pane ya wo Modesta ya chia oyibo modesta obabroni aso ntimi ntie na radio station kan na otie no na Sompa ba ye akateche also ba ye wacho mu nyina ba wabobọ mu den so eja aha ye kwa ho ntimi mu bodi wase wacho mu nyina abo Sompa na was wase she's addicted to this program especially it's Modesta ye da se pa no I don't know, I'm a for a catch the door so pow. Wa unua ba se wo ba dina. Wa pra dina sample. Dina. Oh. One na frame me aja mo se the fire and go ye. Eh, dina minim na dwene. Ayi no so ayi heat. Minim dina dwene. Na no dey so. Facha na any idea na program ya. No contestant it is ya can say I don't find the phone so we grab a case. Awamu. Ana you so ayi friend say. Why do I boutique friends say? Sarakoba so friend. Eh, mahunu wadwene. Sarakoba mahunu ba bia wugina. Sarakoba say na sanka ba bi we friend. Na boutique. Why no boutique? Sarakoba boutique wo me ma wuni ya wo kwai. Omo no timi ko ho. Dina ni mo ho. Derek aframe me, Red Dwarf frame me, Efie cha no so we dum Prudential Bank of City. Ya na Derek. I know. Efia chance so o crow from no say Prudential Bank Drum Up City no so say o boutique o wane enkofo na wo ni nyina nipa be 10 o mu nyina say o mu wo no ne ablewati afa ene bu ha say no aye mate eti efia chance Sarakoba na ye ya chira me side o me mo ba na side o so for no so be man side pa cho why Why any pop bunny? I was saying, okay, I was for Mama Yanko Asem no so Obana transit Mama Yemisan Kwaso Oba Yamwa Kwaba. At the say, I'm so no, Yanisi. Yo. Na you see baby sa smile about it. One number na be me. Yo mama, I know who fie no Asem Mpe na SBO. Patro Asem Mpe. Be ma na wan frɛ. David. Kramo panyin bi an frɛ. Patro David. Obusu ni bi an frɛ. Patro me busu afọ de omo frɛ me. But be ma no mpanyfo ka say wo mpanyfo no bi eni ho frɛ me. Be ma na be fie o. Patro. Na be no ba ne. No me ko no. Iye. O ko enu wote ho. No wo ne dem ntino anopa so me to ma pie ye madwuma na wo soli pie. Wo chia o. Me ne nkasa. Obey. Ayere. O me obi ankasa ne yonko. Monchi akura. Patro David. Na ope ohia bibia obisa hwan. Nkwala no no omukasa. Ende ohia bibia no afrem kwara no. Na oso ohia bibi firi ne ho so o de na de afa kwara no so. Me de minya hwe firi ne ho. Patro. Na ya twema dwa kwesi no ma bi so kakra atacha so fu ka asem bi se due nya wa ba wo no se be kwa se yetu ase ne ntwa so se obey na busuafo tie ni a omo so aye hwe han dodo ye sere wo mo Ghana ha de BBC wi ansa na ka se oh la ilaha illallah asama e koso no se memma mi etu ka sinsemu a edi awu obey ni be man ya nhwe ye pe because the way ya enoma si di ahimu no so obey edi ni nam kosua ho na nkamafo mpanimfo asabe motra asami mu bebia Sompa kodu no enya asam ketwa
so mo ankasa kura nhwe na mo antie kura na edan ya nkramofo wa ha ebi ati asem ya mo tena mu sanke ye di wo motam a kasam na edan ka ene ke nya baabi but no so fu kasem bi so wo bai si anhwe ye na da ba na me da miensa no sa busuafo ne ewo obaya busuafo hwe etie ne a omo ma asam no omo mrem na obaya obepa ne baabi kura be a omo pa ne baabi emfa ne kwatra sente sade a de ekoso no mi hu bi mpa ne nsam da ewo kumase a sa na sa santimamu ase obi yire watro ne di Arabic agu kosuan de akoto jam mi kura mi hu bi da eti say obama na da so mebo a okay yani Alhaji Small Aboate enkasa kakra hello Smala. Alhaji Dr. Mmrantehene. Yo sorry manfa wa yina ma o credential na ma Alhaji Small Aboate ho ye de Abdomen Mompaibo wa na ada so ye GP to your Asante regional chairman pepe yedi ka fa cheme minu ana on kesa na be office na so be me de we doso medase Alhaji wada Roma bemma bi ye kusasi ni na yire ne ye facho so ye dai maame eye mosini bemma ne ye wala ni omo aware awowo mba kasa bi aba enti ye senkramofo mpanimfo ahia ama awade no ye gu no na bemman okoware bi kan yiri hu ansa na awade no gu na according to obay no tese na yiri kuma no de oye na kama enum a ho nsensem na awade na gu na bemman no fra bonten ba no abeso report ano no wadi kosua ya atro Arabic agu ho obay din Arabic kasem no ye de kosua re kire wona awate Arabic no wase ayo obay din enegu ho watro obay din na wadi ato report ni ejenimu to da bia na pai na ye wisie kumon ni ade enkramofo mo Koran mu no obi tro kosua ho no de to jemu a Arabic kasa Arabic kasa na yate se ye nyema bebre se ye fu ye yakora wo tro na hohoro ho a wo horugu ayiso a chansi mu ano anom etimi jai yesi obi bebo odua okwan bi so kora o tro de yema bi etia wa etimi ye adwuma Arabic kasa na tumi wom wada Roma be ma ya kotokosua atwro de yiri din agu ho Arabic kasa na wo de atoje mu no Smala enkrabo fampanifo wo bi be ka fa ho anase no problem. Mmrantehene media menu dia me for Dr. Mmrantehene. Sompa 93.1. Dedi kan twedi abonyakopo won hira no abedwafo nyina. That's it. Die tosmienu Mmrantehene. Mamen kan pain cheo pain say. Ghana ha. Enkremofo do so chen omu yenkremusum fo. So timi fini ya. Ilo sasi subio mamenti wada Roma. Enkremofo omu do so chen omu yi enkremofo. Yo, neche se enkremofo ro kwawura wum. Bebre di do muso enkremo but one thing enkremo na ase. Medawase. Ye mpese me chiro no. Medase. Die tosumienu ade na wo hunama wo no awa wo no. Ede na chese saa de na saa inkinu pen no ye numa eyeyi. Ade na ye chire no. Say ye chop, clignon, eye paint. Saa de no. Doctor Bene prove say ye num ko eye mu eyeyi. Sompa 93.1. Number 3. Emi Quran aye bia chapter bia say Yakopon say kumjeni say wo yare a hwere bibi nanom eni ho wo say ye bibi a ye mpega ye nsa ne fe ye techerema emom pa ye nsere wo Yakopon ye ntwere nom de to so nan kosua no a wa twere oba ni din no ye ka bibi say aye shirk
bosonsum direct. According to Quran chapter 5 verse 90. Nyamia bra saadie no. Na rehosam kakra woman say. Nipa pi wo Ghana ha omunim enkremofo, omunim kremosom. Obi ased watin baabi a wo ba wiemu yekunuma me eye duro ne efe ne kremuni daabi. Quran say Surah Al-Baqarah, Quran chapter 2, verse 233, 234, 235. Was it Mpo? Sawarija beba muntemwa. Ma obani ye ida. Ida na sita se, one tran fie. Na wonchima ba bosume baako miensa. Wana kohuma, woni ne na empaso, woni ni nkomo. Sa bosume miensa. Ekodu bosume miensa no. Na je sakre bia ntimi amma, no amfa ho anka oba no dia. Na wadie no ampani ampa na gua ne se gu. Egu a Yakopon si yenja emma no kwam papa so. Sese atembidie nim entokwa nim eburo nim. Ube peska kakana de je oba no kwan. Nempo so oba na wakoda wonye ntwano fo a. Mmrani se Islam sumra ne se Wubebo obana komo obana be charge wo. Wobana charge wo a na watua nufuso no a akware de edi mawo no. Ti omo etie Sompa radio TV no omo tie ne yie. So ja oba na okuta koda no ntwa no fo a obana be charge wo be ma no. Se ede dia meju sei no watua mo ba no no ma akware no nufuso. Onya akwan oba na dia akwan ba wiase die toso ube handan ama oba no na oba no ni oba na kontra de ma atete oba na mawo odu se dia akwan be du ni mpayi fie so awori ja ye won hihye yo na Ghana hadie ye timidase ya na ya fa ye kura bebre yo nkemosumba so mu ye nkemofo obi o tietie so hu o se nkemofo ye sa na tie na kusia Quran ye wahi aya ben Quran chapter 1 copy Quran chapter 114 eni be biara do ye na busonsom eye kurokura hwi ni kutreyem oba na ehufo wonja no menyame hwi ni kutreyem woni hwi na mu ehu na bo amafo a ya na bibi se ba na ye wo jise no tinase hine Quran be no a kire se uja oba ene otan tete no tamon sa abo dabi o se ene ntra dem na bona konma na wo bona konma no be du be bosu mienu ne dia na ajinsakara ba na do won ka oba ne dia na awari jae no anya yi ne mo tira dem ba ko ba bosu miensa na so oba no so anyinse a be du bosu miensa na nyinse na pie ele ko so ja oba no de unyinse kwa bontere ewo hihye wo ho na se mle semu no se me ja kwai back masse na me video wa me bibi chapter to chapter actually na dia ko say we oba sumu no jale kwai we ja oba pero kwa we so pepepe eti dia nipa no eye no enye sebe na busia semu a tradition dia na ye su ni me ban enye kora ni kire ye Islam sumu no wase me da wase me benu sanka na memo wa be pa na enso me twen Onyankopon fa mre ma asomdwe mu na da ko me ma full time ewo me radio so na me ana me program so na wa bie ne ma ni so ache Onyankopon sira wo pa o sha Dr. Mmrantehene da me sira wo ba buja ko nyina me da wase yo ose hanya no obo no hanya no obo ba ne kehu odi hunu oba no kwa nanso mumu yoso woni patrim isum woni patrim enti echi mene masa musa besia o de fashion na anye ya o de be fa fom mene masa musa besia ye be ma oba no kwa no akogena home
Gadajo and madam ama nkemosuma ayakono oh yeah Quran on said komjeni se tro sanete na bosome miensa no na je nsakraba pa feli Katajo se na Quran ne kadia ne nipa feli o se on obi timi eba wose ye de ya mamre de ye wo akra ne ye de ya abra wo so akra ne wan hwe no o sa se ma wo ko se no fusuo no akra ne twa ne fusuo no e so ba na dey utua no fo no a e so charge no fusuo na ade akra no sa wo do be ma kokon akokon ne ba no bi ba betra ha ai amami wo ye ni nua ba na ya ada bia ye ka ada na ababa wa bi obetena ha wo se wakwa akwaware nso ne maame ntimu bi ye ka ya na wo munim se bia abrewati ana se mpanya no ye bosom no o se ababa wa ya ana maame ya wote ya se no okowale kura na papa kura mpom pena wade no so another one ti we no katacho de mi di twa mutaw se ye kwa wade na se awofo no ye se penyin otefom a na ni hu achichi chen wa krampa wa fra brosan eto aso be de o ya wo se wo echiri nti ya ye kwa wade ne yawofo no so kan bibi kire na ya ye nti na masem sase brepem no on de ni nua ba no no on na akwa ya chese de ekonyina no woni mu nti no we de betwa mu nti na me ya me da wase ma me no krasa na papa mpene cha na me so na me mpe Sompa mu de ya mdinichi yeah uhuni ye no na akachi omutu tia ejo hu ye na akachi omutu tia o papa emosini yes obi katre me se esim no mema omo krokro mani ma ware pa emosifo mema first no ono ye kansa na nyemosifo mba bi na kasa o ye buzanga no ma bia ba samre bia na tete no Medawase. Okay. Mama paya mu kakra na abusuafo katacho na nkemofo mpanifo no maso asem no. Ya be so muti a ehia wo mo. Because ya boa wo bai. Ana se na nasuma nkwanhene. Sa asem we kosuan ko de tuwem no. Malam se nya hui kura na etia. Ya de ha de etia. Etia santia bra. Oboludua. Sa ese na frɛ no. Oboludua. Okay. Abusuafo yeko beman ya watanasi na obabi atene kwa ha mu ya ko fa mo ba fo ma afani tirim Mmrantehene bi ofre so beto bia man me so ye ntema ya wate ya mwani pa bra wate ase wade be ba na se beman woni wi ase a na ye kan se na katacho ben ye nwen wonya botre Hey, omono de wono no hamo. Katachewe, se no. Ye nka ni wasi a. Wo se agro na de. Ga na ko eba ye ko nko friend biem. O friend no di watam. Ga leader so edi papa ya tem na momientie ni a akoduru papa. Wo so friend abey. Acho ewie be 4 hon na me friend. O 5. Acho ai. Me friend no say kwasia nya wo nya na o matua ka no. Papa na adai na akwada no wosese wo kwase asa mpanifo momienti ase bi yewu papa isa bi anyado a wonye wo bono wonu wa befa na niema ono onka hwe ubie wa no ase kwase no me ntia baba wa na ase o ya mpire nu sa so ase ne sei katacho onya papa ne kwa ba kope wonya papa hwe oba bia no wa dwen bia no sebe onye sade we oba ne nye papa de ye ka bia no wonim ne ye ka papa be okofo akohia kwahia no akohia eti so obi so obetofo ne nipa no ade fo ne bra na sa no ma na ka no betu papa fu so wonyam okofre na obese di watama ma aye wakoma ya sese ye ka ohia oba ne 1 and 1 na we papa yi ya ye ne ya no wo ma bibi so no de bona eti se advice ne se papa yi se nyankopɔ ya dum no obi si fon no obeto bia ma wa me pa so de oka so obeto bia ma wa no wato pa cho ma friend na so onye sa wa ma sama kwa me friend no se o se enne no se ya sinne na msin ai bi sinne mentewe kata cha no kwa sa nkanya papa enya papa kwa na ese nke friend no
Obeto. Say bia oboabo no ho. Say bibi kwa papa nani brabre oba no ye ma no frefre ni sa 5 million. Papa wo dem friend bi why? Friend bi. Nipa no anya papa na se na no gitum sa oba na nya papa. Abusuafo momma me ne me yonku bi nkasa. Efa papa ya asem a asie no ho na papa madam fu na no be sie no. Ya de asotie ne de ne fam. Momma ye hwe be ma me mo adwo. No. Azezai. Adubo na ba so boko. Wutie Sompa, wo hwe Sompa pa na no me ne wo sie adwuma mu no. Na wo ka bibi kire me se story similar to story B. Akose pa anti wado ma hya se kire wo die ni mo kire na ya hwe direction eko. Me die na die ko ye ne se sama no mo gina wo Abidjan house mrum house no mu ho no. The first one na aduma cars ne gina. Yo. Na ho na ko hu a abaya wi ho. Yonko bi na commande ne maame. Enti o de ne maame no me ne kekan ya se de Mmrantehene asem city fine. Ni abaya yi ba fie. Bedi 4 days wo me ho. Kama. Me hwe no yese me hwe no anaze bia me na bro na bi etisa. Na we na de ba chia manako na okram sa de chia obako. Na me se mate. Na no parame me sole ye no. Na me ko wura ba furu se me kwa ko dwale. Me ko wura ho no na bibi kam na me san baaye. Na me betra bedroom ho. Ati betiwa na me yese o. Me ko private ya ban san ma ba be dwale. Se be me pie ya me ko ye no. No wo ba wura ba furu mo. Wa fa me support me net support. Wa fa me net support. Wa fa me tawo. Se ni mani ma bi again se kwa ka na adwene nya adwuma wo faya ma fe kwa de wasaba me bedroom abetu be bob disco bob wo boy de ho so to bob na sa aka ho na ma adwene anko ho na me de wo sa fa be 20 cities kan ho the 20 cities 20 Ghana cities enti na me laptop portable wa ketwa bi wo ho na wo sa fa ye no kan ho on fa mobile phone that be a laptop and kitchen ni bi no portable one kete no as a mobile phone ba for no ne o laptop and kitchen bi ho sa ai ano fire no so kan ho na me ko ja na kwan ya wo fo ka wo ko ye no me ba fie se me be dware no wura ba from ho me na ti support ni ho me tawro ni ho the seminar ni wo fa be paste blush as you know so ni ho na ge rie be kro no tantana dam kro no sa no ho mi sambe wura dem be wura dem na me buy laptop no so na ho be say wura bedroom ya say to bob was abobo so ho na me ho na me fa phone na me friend no na me bi say waduru hin o se ya won wo ko offense ko ka jem so offense die na o ko offense waduru makuro na me so me yese ka me maniska na won twa me wa pepre no hododo na me matul makuru ho na me maniska wo se da bi wo ko odo ko duro be frɛ me na me see yo na me jaare ma no ko ye na we na nipa na nam so wa me hu no the court wona me ka kyerɛ sɛ nipa se me see ya wode na ma me ade se no ode aye me ɛna o se saa ɛna o see yo wo de ade kyerɛ be ko ofen so ho enti na nwumre no na me ne nyina tu ka ne ko ofen so ho kasa ne yem zo no ka kyerɛ me sɛ wote ofen so anfie na chi ho ama me ko ho e ko hwe no aye hu no na se wote uko sa kwa na ko sabro no mu no wo firi offense station sabro no mu kwan no o ti to pa ti kro to pa na mene no ko ye na me no me ka no o ye tiatia o ye tiatia tuntum o hwe no ani fie no ko do mu se kura dem fie bi kan kura wonya ko banya be 40 years ana mene uru an ko ho te ko ye ko bi se mu ye hu ne san baaye edi be se week ye ko yi o me ko ne nam na mo ehe amo wi bi ba de ko chichiri ho potable ba bia se ye hu baba wai e ye ba no odun fo bi ko susu ba se mo kire se asem se na to be kura be ka ko na sai me fele ana o se me yen ko don ko kire me na bibi nti me se me bo gani din
no de me ko fie ho odi ko fie ko jina se ye buru se mo frem ya buru prum ababa wa impie ma eno nua ba ko se wo ye alefo kakra eno pie bae opie bae se ye hwe ni pasimasi eno se ya de nam so yin bibia madam fo no na ma ba ha nam se mba ba hwe no no bo wura de mo no ko frem bae opie ya ga yi adia we susu ntina wo san ba ha so man kasa kono se uro no ka pro no tum am ka chere panse yonko am se de obuhwe no wi asia no ti me tie mo program no am se adia idie e be mi lipo odi adwuma idi ni ya nti ma hwe na asema bo uro no ka me busa uro ma me se wo se ye frere say because me die no bibi nti me se be bo wo ye kramoni Obianso ye kremoni tina no kra no na me frɛ onua boy na bisa na ma frɛ ko si obi so boka jam so onua boy na na ye ne ya no kra no e ko hu no na me se ko hu ga no wo firim na me se o na sa da tie wase oba na se what they say Meli boachi o mo sa fɛ ne mafia wase mafia o what the mafia na popular name pa mafia na boachi we dey say on no kra nkra mo fudi offense ho no sa area ho no Santi Grabo bebre na sam ho sa kwa no ko sablo no mu kwa no. Bi o tene kra no. Santi Grabo vo na ti ho sa. Oni kan fo na tifi. Oso one kan mo fo na tifi. Mo fi onipa do so ho beble pa. Oso one kan mo fo na tifi. Nipa do so fi o beble pa. Ay ga no. Nipa beble o fi o na tifi dia ga no. E fi no wo sablo no mu kwa no so ho. O baba. Wo fi so station wo no a o wura to kro mo sa kwa na da ho no wa ye fa o sablo no mo no. Ona ga na tie. Okay. Ona ga na tie. Ti oro dia. Sa dia ma tan wi ane dia mse oro mse. Enje o ba na abeto sapo foforo ne tawo foforo. Na me beka via ye dey. Eduru yi so amera na ba atuna me pake ye. Ana me fa a form of be kubefo no wono se me ko filling station wono. Ya na me ta hu se o se hu se mati station bi obi ayi ko si ajima kwa no so hono. Ana me fa ho ko to support de ta o ri pesi bi ni sa ne ma no fe fa here se me san de ba ye sa ko to foforo. Ya da wase bema sa nya won na de hia wo bema. Na mobile phone de wan fa. Mobile de wan fa. Mo phone de ko bi ko ya de se binikam. Yo. To go down the same operation. Ujafo. Ajoye nyine ti menya ko. Medase. Ujafo was say ono oba ko dem na o kwadwa ya fa bibia wetim dia kwadwa hoko. Obisa wa se wo kohoro. Bibia wetim amaso de. Yo o se me kohoro ho. Anya sa be ba no do wa fa yum so. Yo abusia for be siness ababa way on fa be me yade mere no na wada so didi na atama let's one here say ye mo kokko say wo hwe yi pa if say kwa de papa nam so no o mana adi ya empiri no na ye mfa futu so ma mema no se nipa na wuni no nse no wuni ni fie ni ade no se won na tentam a you very careful, you're very careful pa is na we no crowd and be kwa ni hotel crowd and kwa bit me wiawo obe fa be shit ni oh aye series bi aye le win odo ba bi tana fa taj won ne ko hotel yo obi so wo adansidie wo ho akonsam no wo kan nya adansidie hello Mmrantehene adwuma e be ma hwani we de se bi ma me fie mi tin kakra me wo ayo wo be sie wudini asem wo di obi e kan wo sie ni dini na mi ti ji si bre man ena mi ho aba ya bi sa me no oba me ho be one week de e de na o ka che mi se obeko nam so mam ko ejuma mra Mmrantehene me se me ba ye na ge ya fa ma fa ku ni si de mu ni na o so fi so TV bo what's no afa TV eni ku ni si de mu ni na o ko nwa wo tenam wo dem wo afa ko Mmrantehene na me ka kire ana so de care na bae ise bi si o ka kire o mu so o di ka bia bi si o kan ke to e bi ki angetwa no o si na brand ko ju mbae na are na ono si
o si asie na pe na me fa nko beebi me enye se me nyini pa boni an kontimi nya ne dan ho mama Sompa 93.1 nande na TV bo dan ho is the phone di dem di kwa argumenti wa si sane ma opinion up to now kwa ne me wo fire me ho me tikashi buku wo bi buku no ma pege scanning dictionary wo dini na akọ tinanu mi kia na me skase me nya kwan afre a saa duo se bi enze obi krom die saa area ho no nanti jai also free area ho o face direct me say am profile obi different bo kine be che me pam ni nara incredible we dey what they came we abesi ho dia ani na mo menka me bo mi kisi sia be mi tene cha mi na we yiri hu say obi asesa ne masa ano me problem ka kran wo ko baby ko ne ma mo en ti plan ja prepare tu na me ye ka jiro ba ne se me ko nya na ye ya ke de semba sa de ya ko na bros na to papa Sompa 93.1 ante honi de boy ubi no bi site ya ti papa no o pedia un church no o nyene no obi di watem ne ma ba sami kwa de man tin nka ko ontenenka on fiu e da wase yo yeso ya da wase pa asem yesi se wo so open crofon fato ho gigigigigiro awo kata cho de enwa ba mai ka wo papa o ti awosre obi oko prison ya de jail no e jail 50 years oko ewusu na ya obi owo prison oko to busa se na wade ti na wuso o se jail me 50 years o se we me wo 150 wa pe no jail so ja se e jail me 150 o de o ya jail 50 wuso e ti papa so wate e mu se ya de ba kwa nyame adom ade ya important thing wo mu no obi so obeto de amam e ti sa ketene ade no oba no ko fe no obese duatam akoma ye oya e ti sa meme no de a twetwekire because who ni pa no tiase na won koye no nyankopɔ kura na ebu ase wuti wan fanko ka beda so na ga contribution na oda ho asam na timi pa because na no oba no na wo so ate atimi enti jai wate jai o obi no ma ye de ka be siwa lodu ni nkonwa o na enso obi antoma we na de ene ye kansa na tie ba ye betima catch on fatun di na ma prison e round enti twekire na nyame adoma enua na okazo beto fo ni bia ma yesre no wo de mfre bi o wa ana oni me number o mo de famra ne mfre no so pese e dana se wo fidie so a e ne ba betra dana se so mpa ne sa so boko e be dana se so what ase ne twetwe o mo asamoa mama yen ka no kra the most dangerous thing abema be ye ne wo wi ase pa ne se wo hia oba street so na woni no na wa fa na akoso wo dem na waja wo dama no the most dangerous thing ya bema be ye pa na adia ehu pa bema be ye ne se oba wini nonse no woni ne busuani bia woni me ne kuro woni me ne fie na wa ma no so se me de na okoda na wotwe bedem na ne se dem woni me yade ye wono so o testimony o dance die one kasa personal one onana na me kan wokra ye memmanum ana na ye nyina dada baako na memmanum no miensa awu baako aboda me nam tie se nipa na ye omukofa no be no esaman na de me chere anya sam keto omukofa no oh miensa na ewu miensa no baako aboda ana wona tie en kasa ka wo wu aba fie won ko so ati aka men ko owo no ru ojaw na woni mechanic to abi omukofa oba no pampa so ache ye nkura brim kura no nkofa no pampa so be sa ge no wawu we saman ana omukofa no mdere bae ti mi frin kra bae na ge na che denam se maame na de dem de no se nipa smen pese body wawu nti mpese body no se nipa smen ne bae ne nipa fo no we bo no okọ na lucky mi ye pa ne se manko ababa no and the dibu ame